Berɛsosɛm anaa Kronika nwoma a edi kan. Berɛsosɛm nwoma a edi kan, ti baako. Adam, Set, Enos, Kenan, Mahalalel, Yared, Henok, Metusela, Lamek, Noa, Sem, Ham ne Yafet. Yafet mma ne Gomer ne Magog, ne Madai ne Yawan ne Tubal ne Mesek ne Tiras. Na Gomer mma ne Askenas ne Difat ne Togarma. Na Yawan mma ne Elisa ne Tarsis, Kitifoɔ ne Rodanfoɔ. Ham mma ne Kus ne Misraim, Put ne Kanaan. Na Kus mma ne Seba ne Hawila ne Sabta ne Raama ne Sabteka. Na Raama mma ne Seba ne Dedan. Na Kus woo Nimrod. Ɔno na ofirii aseɛ yɛɛ otumfoɔ asase soɔ. Na Misraim woo Ludfoɔ ne Anamfoɔ ne Lehabfoɔ ne Naftuhfoɔ ne Patrusfoɔ ne Kasluhfoɔ a Filistifoɔ firi wɔn mu ne Kaftorfoɔ. Na Kanaan woo n'abakan Sidon ne Het ne Yebusini ne Amorini ne Girgasini ne Hiwini ne Arkinini ne Sinini ne Arwadini ne Semarini ne Hamatini. Sem mma ne Elam ne Asur ne Arfaksad ne Lud ne Aram ne Us ne Hul ne Geter ne Mesek. Na Arfaksad woo Sela, na Sela woo Eber. Na ɔwoo mma baanu maa Eber. Ɔbaako din de Peleg, na ne bere so na asase mu teteeɛ. Na onua din de Yoktan. Na Yoktan woo Almodad ne Selef ne Hasarmawet ne Yera ne Hadoram ne Usal ne Dikla ne Ebal ne Abimael ne Seba ne Ofir ne Hawila ne Yobab. Yeinom nyinaa ne Yoktan mma. Sem, Arfaksad, Sela, Eber, Peleg, Reu, Serug, Nahor, Tera, Abram ɔne Abraham. Abraham mma ne Isak ne Ismael. Yeinom ne wɔn awoɔ ntoatoasoɔ: Ismael abakan Nebaiot ne Kedar ne Adbeel ne Mibsam, Misma ne Duma, Masa, Hadad ne Tema, Yetur, Nafis ne Kedema. Yeinom ne Ismael mma. Na Abraham mpena, Ketura mma. Ɔwoo Simran ne Yoksan ne Medan ne Midian ne Yisbak ne Sua. Na Yoksan mma ne Seba ne Dedan. Na Midian mma ne Efa ne Efer ne Hanok ne Abida ne Eldaa. Yeinom nyinaa ne Ketura mma. Na Abraham woo Isak. Na Isak mma ne Esau ne Israel. Esau mma ne Elifas, Reuel ne Yeus ne Yalam ne Kora. Elifas mma ne Teman ne Omar, Sefi ne Gatam, Kenas ne Timna ne Amalek. Reuel mma ne Nahat, Sera, Sama ne Misa. Na Seir mma ne Lotan ne Sobal ne Sibeon ne Ana ne Dison ne Eser ne Disan. Na Lotan mma ne Hori ne Homam. Na Timna ne Lotan nuabaa. Sobal mma ne Alian ne Manahat ne Ebal, Sefi ne Onam. Na Sibeon mma ne Aya ne Ana. Ana mma ne Dison. Na Dison mma ne Hamran ne Esban ne Yitran ne Keran. Eser mma ne Bilhan ne Saawan ne Yaakan. Dison mma ne Us ne Aran. Na yeinom ne ahemfo a wodii Edom asase soɔ ansa na obi redi Israel mma so hene. Beor ba Bela, na ne kurow din de Dinhaba. Na Bela wui, na Sera ba Yobab a ofiri Bosra bedii n'adeɛ. Na Yobab wui, na Husam a ofiri Teman asase soɔ bedii n'adeɛ. Na Husam wui, na Bedad ba Hadad a okum Midian, Moab petee mu no bedii n'adeɛ. Na ne kurow din de Awit. Na Hadad wui, na Samla a ofiri Masreka bedii n'adeɛ. Na Samla wui, Na Saul a ofiri Rehobot a ɛda asuo ho bedii n'adeɛ. Na Saul wui, na Akbor ba Baal-Hanan bedii n'adeɛ. Na Baal-Hanan wui, na Hadad bedii n'adeɛ. Na ne kuro din de Pai, na ne yere din de Mehetabel a ɔyɛ Matred ba Me-Sahab babaa. Na Hadad wui. Na Edom atitire nie: Otitire Timna, Otitire Alia, Otitire Yetet, Otitire Oholibama, Otitire Ela, Otitire Pinon, Otitire Kenas, Otitire Teman, Otitire Mibsar, Otitire Magdiel, Otitire Iram. Yeinom ne Edom atitire. Brɛsosɛm Nwoma a edi kan ti 2. Yeinom ne Israel mma: Ruben, Simeon, Lewi ne Yuda, Isakar ne Sebulon, Dan, Yosef ne Benyamin, Naftali, Gad ne Aser. Yuda mma ne: Er ne Onan ne Sela. Baasa yi na Kanaanni Sua babaa wo maa no. Na Yuda abakan Er yɛ Awurade anim bɔne, na okum no. Na n'ase Tamar woo Peres ne Sera maa no. Yuda mma nyinaa yɛ baanum. Peres mma ne Hesron ne Hamul. Na Sera mma ne Simri ne Etan ne Heman ne Kalkol ne Dara, wɔn nyinaa yɛ baanum. Na Karmi mma ne Israel hafoɔ Akan a ɔfom ahyiradeɛ mu no. Na Etan mma ne Asaria. Na Hesron mma a wɔwoo wɔn maa no ne Yerahmeel ne Ram ne Kelubai. Na Ram woo Aminadab. Na Aminadab woo Nahson, Yuda mma bapɔmma no. Na Nahson woo Salma. Na Salma woo Boas. Na Boas woo Obed. Na Obed woo Yisai. Na Yisai woo n'abakan Eliab ne Abinadab a otia mmienu ne Sema a ɔtɔ so mmiɛnsa. Netanel tɔ so nnan, Radai tɔ so num, Osem tɔ so nsia, Dawid tɔ so nson. Na wɔn nuammaanom ne Seruia ne Abigail. Na Seruia mma ne Abisai ne Yoab ne Asael. Wɔyɛ baasa. Na Abigail woo Amasa. Na Amasa n'agya ne Ismaelni Yeter. Na Hesron ba Kaleb ne ne yere Asuba ne Yeriot woe. Na ne mma nie: Yeser ne Sobab ne Ardon. Na Asuba wui. Na Kaleb faa Efrat waree, na ɔwoo Hur maa no. Na Hur woo Uri, na Uri woo Besaleel. Na akyiri yi no, Hesron kɔɔ Makir a ɔyɛ Gilead n'agya babaa ho, na ɔwaree no. Nso na wadi mfirihyia 60, na ɔwoo Segub maa no. Na Segub woo Yair. Ɔno na Gilead asase so nkurow 23 yɛɛ ne dea. Na Gesur ne Aram gyee Yair atenae no firii wɔn nsam. Kenat ne ɛho nkurowa, ɛyɛ nkurow 60. Yeinom nyinaa yɛ Gilead n'agya Makir mma. Na Hesron wuu wɔ Kaleb Efrata akyiri no, Hesron yere Abia woo Ashur a ɔyɛ Tekoa n'agya maa no. Na Hesron abakan Yerahmeel mma ne: Abakan Ram ne Buna ne Oren ne Osem ne Ahia. Na Yerahmeel wɔ yere foforo bi a ne din de Atara. Ɔne Onam ne na. Na Yerahmeel abakan Ram mma ne: Maas ne Yamin ne Eker. Na Onam mma ne Samai ne Yada. Na Samai mma ne Nadab ne Abisur. Na Abisur yere din de Abihail, na ɔwoo Ahban ne Molid maa no. Na Nadab mma ne Seled ne Apaim. Na Seled wui a wannya mma. Na Apaim mma ne Yisi. Na Yisi mma ne Sesan. Na Sesan mma ne Ahlai. Na Samai nua Yada mma ne Yeter ne Yonatan. Na Yeter wui a wannya mma. Na Yonatan mma ne Pelet ne Sasa. Yeinom ne Yerahmeel mma. Na Sesan nni mmabarima gye mmammaa. Na Sesan wɔ akoa Misrini bi a ne din de Yarha. Na Sesan de ne babaa maa n'akoa Yarha aware, na ɔwoo Atai maa no. Na Atai woo Natan, na Natan woo Sabad, na Sabad woo Eflal, na Eflal woo Obed, na Obed woo Yehu, na Yehu woo Asaria, na Asaria woo Heles, na Heles woo Eleasa, na Eleasa woo Sisemai, na Sisemai woo Salum, na Salum woo Yekamia, na Yekamia woo Elisama. Na Yerahmeel nua Kaleb mma ne: N'abakan Mesa a ɔne Sif agya ne Hebron agya Maresa mma. Na Hebron mma ne Kora ne Tapua ne Rekem ne Sema. Na Sema woo Raham, Yorkeam agya. Na Rekem woo Samai. Na Samai ba ne Maon. Na Maon yɛ Bet-Sur agya. Na Kaleb mpena Efa woo Haran ne Mosa ne Gases. Na Haran woo Gases. Na Yahdai mma ne Regem ne Yotam ne Gesan ne Pelet ne Efa ne Saaf. Na Kaleb mpena Maaka woo Seber ne Tirhana. Na ɔwoo Saaf a ɔyɛ Madmana n'agya, Sewa a ɔyɛ Makbena n'agya ne Gibea n'agya. Na Kaleb babaa ne Aksa. Yeinom ne Kaleb mma. Efrata abakan Hur mma ne Sobal, Kiriat-Yearim a ɔyɛ n'agya, Salma a ɔyɛ Betlehem n'agya, Haref a ɔyɛ Bet-Gader n'agya. Na Sobal a ɔyɛ Kiriat-Yearim n'agya wɔ mma. Wɔne Haro ne Menuhotfoɔ fa. Na Kiriat-Yearim mmusua ne Yitrifoɔ, ne Putifoɔ, ne Sumatifoɔ, ne Misraifoɔ deɛ no. Yeinom mu na Sorafoɔ ne Estaolfoɔ fire. Salma mma ne Betlehem ne Netofafoɔ, Atrot-Bet-Yoab, ne Manahatfoɔ fa ne Sorifoɔ no, ne atwerɛfoɔ mmusua a wɔte Yabes no, Tirafoɔ, Simeafoɔ, Sukafoɔ. Wɔne Kinifoɔ a wɔyɛ Hamat a ɔyɛ Rekab fie agya no asefoɔ. Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 3. Na yeinom ne Dawid mma a wɔwoo wɔn maa no Hebron: N'abakan Amnon ne Yesreelni Ahinoam ba. Deɛ ɔtia mmienu ne Daniel a ɔyɛ Karmelni Abigail deɛ. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ne Absalom a ɔyɛ Gesurhene Talmai babaa Maaka ba. Deɛ ɔtɔ so nnan ne Adoniya a ɔyɛ Hagit ba. Deɛ ɔtɔ so num ne Sefatia a ɔyɛ Abital ba. Deɛ ɔtɔ so nsia ne Yitream a ɔyɛ ne yere Egla ba. Hebron na wɔwoo baasia maa no. Na odii hɔ hene mfie 7 ne abosome 6. Na odii mfeɛ 33 Yerusalem. Na yeinom na wɔwoo wɔn maa no Yerusalem: Simea ne Sobab ne Natan ne Salomo. Baanan yi yɛ Amiel babaa Batsua deɛ no, ne Yibhar ne Elisama ne Elifelet ne Noga ne Nefeg ne Yafia ne Elisama ne Eliada ne Elifelet. Wɔyɛ baakron. Wɔn nyinaa Dawid mma, ɛsono mpenafoɔ mma. Na Tamar yɛ wɔn nuabaa. Na Salomo ba ne Rehabeam, ne ba ne Abia, ne ba Asa, ne ba Yehosafat, ne ba Yoram, ne ba Ahasia, ne ba Yoas, ne ba Amasia, ne ba Asaria, ne ba Yotam, ne ba Ahas, ne ba Hesekia, ne ba Manase, ne ba Amon, ne ba Yosia. Na Yosia mma ne n'abakan Yohanan, Yehoiakim tia mmienu, Sedekia tɔ so mmiɛnsa, Salum tɔ so nnan. Na Yehoiakim mma ne ne ba Yekonia, ne ba Sedekia. Na Yekonia mma ne Aser, ne ba Sealtiel, ne Malkiram, ne Pedaia, ne Senasar, Yekamia, Hosama ne Nedabia. Na Pedaia mma ne Serubabel ne Simei. Na Serubabel mma ne Mesulam ne Hanania ne wɔn nuabaa Selomit, ne Hasuba ne Ohel ne Berekia ne Hasadia, Yusab-Hesed, wɔyɛ baanum. Na Hanania mma ne Pelatia ne Yesaia, Refaia mma, Anan mma, Obadia mma, Sekania mma. Na Sekania mma ne Semaia. Semaia mma ne Hatus ne Yigal ne Baria ne Nearia ne Safat, wɔyɛ baasia. Na Nearia mma ne Elioenai ne Hiskia ne Asrikam, wɔyɛ baasa. Na Elioenai mma ne Hodawia ne Eliasib ne Pelaia ne Akub ne Yohanan ne Delaia ne Anani, wɔyɛ baason. Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 4. Yuda mma ne Peres, Hesron ne Karmi ne Hur ne Sobal. Na Sobal ba Reaia woo Yahat. Na Yahat woo Ahumai ne Lahad. Yeinom ne Sorafoɔ mmusua. Na yeinom ne Etam agya deɛ: Yesreel ne Yisma ne Yidbas. Na wɔn nua din de Haslelponi; ne Penuel a ɔyɛ Gedor agya ne Eser a ɔyɛ Husa agya. Yeinom ne Betlehem agya Efrata abakan Hur mma. Na Ashur a ɔyɛ Tekoa agya wɔ yerenom baanu, Hela ne Naara. Na Naara woo Ahusam ne Hefer ne Temeni ne Ahastari maa no. Yeinom ne Naara mma. Na Hela mma ne Seret, Yesohar ne Etnan. Na Kos woo Anub ne Sobeba ne Aharhel Harum ba mmusua. Na Yabes nyaa animuonyam senee ne nuanom, na ne na too ne din Yabes sɛ, Mede yea na ɛwoo no. Na Yabes frɛɛ Israel Nyankopɔn sɛ, Sɛ anka worehyira me, na woatrɛw me hyeɛ mu, na wo nsa adi m'akyi, na woamma bɔne bi ammɛyɛ me na yea bi ammɛka me ɛ! Na Onyankopɔn maa deɛ ɔsrɛɛ no bae. Na Kelub, Suha nua woo Mehir a ɔne Eston agya. Na Eston woo Bet-Rafa ne Pasea ne Tehina, Ir-Nahas agya. Yeinom ne Reka nkurɔfoɔ. Na Kenas mma ne Otniel ne Seraia. Na Otniel mma ne Hatat. Na Meonotai woo Ofra. Na Seraia woo Yoab, Ge-Harasim aseɛ ne adwumfoɔ bɔnhwa agya, ɛfiri sɛ wɔyɛ adwumfoɔ. Na Yefune ba Kaleb mma ne Iru, Ela ne Naam. Na Ela mma ne Kenas. Na Yehalelel mma ne Sif ne Sifa, Tiria ne Asarel. Na Esra mma ne Yeter ne Mered ne Efer ne Yalon. Na wɔwoo Miriam ne Samai ne Yisba a ɔyɛ Estemoa agya. Na ne yere a ɔyɛ Yudani woo Yered a ɔyɛ Gedor agya ne Heber a ɔyɛ Soko agya ne Yekutiel a ɔyɛ Sanoa agya. Na yeinom ne Farao babaa Bitia a Mered waree no no mma. Na Hodia yere a ɔyɛ Naham nuabaa mma ne Garmini Keila agya ne Maakani Estemoa agya. Na Simon mma ne Amnon ne Rina, Ben-Hanan ne Tilon. Na Yisi mma ne Sohet ne Ben-Sohet. Yuda ba Sela mma nie: Er a ɔyɛ Leka agya ne Lada a ɔyɛ Maresa agya, ne Bet-Asbea nwera dwumfo mmusua, ne Yokim, ne Kosiba mmarima ne Yoas ne Saraf a wɔyɛ fiewuranom, Moab ne Yasubi-Lehem. Na nsɛm yi yɛ adada. Wɔn ne nkukunwomfoɔ ne wɔn a wɔte Netaim ne Gedera wɔ ɔhene nkyɛn, n'adwumam hɔ na ɔteɛ. Simeon mma ne Nemuel ne Yamin, Yarib, Sera ne Saul, ne ba Salum, ne ba Mibsam, ne ba Misma. Na Misma mma ne: Ne ba Hamuel, ne ba Sakur, ne ba Simei. Na Simei wɔ mmabarima dunsia ne mmabaa baasia. Na ne nuanom nni mma bebree, na wɔn abusua nyinaa ase ankyene sɛ Yuda mma. Na wɔtenaa Beer-Seba ne Molada ne Hasar-Sual ne Bilha ne Esem ne Tolad ne Betuel ne Horma ne Siklag ne Bet-Markabot ne Hasar-Susim ne Bet-Biri ne Saaraim. Yeinom ne wɔn nkurow beduruu Dawid ahenni so. Na wɔn nkuraa ne Etam ne Ain, Rimon ne Token ne Asan, nkurow num, ne wɔn nkuraa a ɛwowɔ nkurow yi nyinaa ho de kosii Baal. Yei ne wɔn tenabea ahodoɔ ne wɔn mmusua nkaneeɛ. Na Mesobab ne Yamlek ne Amasia ba Yosa, ne Yoel ne Asiel ba Seraia ba Yosibia ba Yehu, ne Elioenai ne Yaakoba ne Yesohaia ne Asaia ne Adiel ne Yesimiel ne Benaia ne Semaia ba, Simri ba, Yedaia ba, Alon ba, Sifi ba Sisa. Yeinom a wɔabobɔ wɔn din yi yɛ wɔn mmusua mu mmapɔmma, na wɔn mpanyin mfie trɛɛ pii pa. Na osii mu kɔɔ deɛ wɔnam kɔ Gedor, bɔnhwa no apuei fam sɛ ɔrekɔhwehwɛ adidibea ama wɔn nnwan. Na ohunuu adidibea frɔmfrɔm a ɛyɛ. Na asase no mu trɛ bangam, na ɛso dwo komm. Na wɔn a wɔtete hɔ kane no firi Ham. Ɛnna yeinom a wɔabobɔ wɔn din no kɔe. Yudahene Hesekia berɛ so, kɔbobɔɔ Maonfoɔ a wɔhunuu wɔn hɔ no ne wɔn ntomadan, na wɔsɛee wɔn pasapasa de besi nnɛ, na wɔtenatenaa wɔn anan mu, ɛfiri sɛ na adidibea wɔ hɔ ma wɔn nnwan. Na Simeon mma no ara mu mmarima ahannum firii wɔn mu siim kɔɔ Seir bepɔ so. Na Pelatia ne Neara ne Refaia ne Usiel a ɔyɛ Yisi mma di wɔn tire. Na wɔkokunkum Amalek adwanefoɔ no nkaeɛ, na wɔtenaa hɔ de besi nnɛ. Berɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti num. Na Israel abakan Ruben mma, na ɔno ne abakan deɛ, nanso ɛnam sɛ oguu n'agya nnaeɛ ho fi nti, wɔde n'abakanyɛ maa Israel ba Yosef mma no, nanso wɔantwerɛ wɔn abakanyɛ anatoɔ mu. Na Yuda ho yɛ den ne nua no mu, na ɔbapɔmma firii ne mu, nanso abakanyɛ no danee Yosef deɛ. Ruben, Israel abakan no mma ne Hanok ne Palu, Hesron ne Karmi. Yoel mma ne: Ne ba Semaia, ne ba Gog, ne ba Simei, ne ba Mika, ne ba Reaia, ne ba Baal, ne ba Beera a Asiriahene Tilgat-Pilneser tuu no kɔeɛ no. Ɔno ne Rubenfoɔ bapɔmma. Na ne nuanom, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, wɔn awo hodoɔ so anatoɔ mu ne: Otitire Yeiel ne Sakaria, ne Yoel ba Sema ba Asas ba Bela a ɔtenaa Aroer de kosii Nebo ne Baal-Meon ho. Na apuei fam nso ɔtena de kosii ɛserɛ so a ɛfiri Eufrate asubɔnten ano. Na wɔn mmoakuo dɔɔso Gilead asase so. Na Saulo nna mu no, wɔne Hagarfoɔ dii ako, na wɔtotɔɔ wɔn nsa ano, na wɔtenatenaa wɔn ntomadan mu Gilead apuei fam nyinaa. Na Gad mma tenaa wɔn ntentensoɔ, Basan asase so de koduruu Saleka. Yoel di tire, na Safam di hɔ, ne Yanai ne Safat wɔ Basan. Na wɔn nuanom sɛdeɛ wɔn mpanyin mfie teɛ ne Mikael ne Mesulam ne Seba ne Yorai ne Yakan ne Sia ne Eber, wɔyɛ baason. Yeinom ne Bus ba, Yahdo ba, Yesisai ba, Mikael ba, Gilead ba, Yaroa ba, Huri ba, Abihail mma, Guni ba Abdiel ba Ahi di wɔn mpanyin fie so tire. Na wɔtenaa Gilead a ɛwɔ Basan ne ɛso nkurowa mu ne Saron nkuraa nyinaa mu, deɛ wɔn hyeɛ kɔsoeɛ. Ɔtwerɛɛ wɔn nyinaa anatoɔ Yudahene Yotam berɛ so ne Israelhene Yerobeam nna mu. Ruben mma ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa no, nnipa a wotumi wɔn ho mu mmarima a wokura akyɛm ne nkrantɛ na wɔkuntunu tadua na wɔasua akodie no yɛ nnipa 44,760 a wotumi kɔ ɔsa. Na Hagarfoɔ ne Yetur ne Nafis ne Nodab dii ako, na wonyaa mmoa faa wɔn so. Na wɔde Hagarfoɔ ne wɔn a wɔka wɔn ho no nyinaa hyɛɛ wɔn nsa, ɛfiri sɛ, wɔteɛɛ mu frɛɛ Onyankopɔn ɔko no mu, na otiee wɔn, ɛnam sɛ wɔn ani da ne soɔ nti. Na wɔsoaa wɔn mmoakuo no, wɔn yoma 5,000 ne nnwan 250,000 ne mfunumu 2,000 ne nnipa akra 100,000 nnommum. Na apirafoɔ pii totɔe, na Nyankopɔn nkyɛn na ɛdɔm no firi bae, na wɔtenatenaa wɔn anan mu de kosii otukuro no mu. Na Manase abusuakuo fa no mma tenaa asase no so firi Basan de kosii Baal-Hermon ne Senir ne Hermon bepɔ ho. Na wɔdɔɔso. Na yeinom ne wɔn mpanyimfie atitire: Efer ne Yisi ne Eliel ne Asriel ne Yeremia ne Hodawia ne Yahdiel, nnɔmmarima a wotumi wɔn ho, nnipa a wɔwɔ din, wɔn mpanyimfie so atitire. Na wɔfom wɔn agyanom Nyankopɔn, na wokodii asase no so aman a Onyankopɔn sɛee wɔn wɔn anim no anyame akyi adwamammɔ so. Ɛnna Israel Nyankopɔn hwanyan Asiriahene Pul ne Asiriahene Tilgat-Pilneser honhom, na otuu Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa no de wɔn koduaa Hala ne Habor ne Hara ne Gosan asubɔnten ho de besi nnɛ. Berɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti nsia. Lewi mma ne Gerson, Kehat ne Merari. Na Kehat mma ne Amram, Yishar ne Hebron ne Usiel. Na Amram mma ne Aaron ne Mose ne Miriam. Na Aaron mma ne Nadab ne Abihu, Eleasar ne Itamar. Eleasar woo Pinehas, Pinehas woo Abisua, na Abisua woo Buki, na Buki woo Usi, na Usi woo Serahia, na Serahia woo Meraiot. Meraiot woo Amaria, na Amaria woo Ahitub, na Ahitub woo Sadok, na Sadok woo Ahimaas, na Ahimaas woo Asaria, na Asaria woo Yohanan, na Yohanan woo Asaria. Ɔno na odii sɔfoɔ wɔ asɔredan a Salomo sii no Yerusalem no mu. Na Asaria woo Amaria, na Amaria woo Ahitub, na Ahitub woo Sadok, na Sadok woo Salum, na Salum woo Hilkia, na Hilkia woo Asaria, na Asaria woo Seraia, na Seraia woo Yehosadak. Na Yehosadak deɛ, Awurade maa Nebukadnessar so maa no betuu Yuda ne Yerusalem kɔe no, ɔkɔɔ bi. Lewi mma: Gersom, Kehat ne Merari. Na yeinom ne Gersom mma din: Libni ne Simei. Na Kehat mma ne Amram, Yishar ne Hebron ne Usiel. Merari mma ne Mali ne Musi. Na yeinom ne Lewifoɔ mmusua, sɛdeɛ wɔn agyanom teɛ no. Gersom deɛ, ne ba Libni, ne ba Yahat, ne ba Sima, ne ba Yoa, ne ba Ido, ne ba Sera, ne ba Yeaterai. Kehat mma ne: Ne ba Aminadab, ne ba Kora, ne ba Asir, ne ba Elkana ne ne ba Ebiasaf ne ne ba Asir, ne ba Tahat, ne ba Uriel, ne ba Usia ne ne ba Saul. Na Elkana mma ne Amasai ne Ahimot, ne ba Elkana, ne ba Elkana Sofai ne ne ba Nahat, ne ba Eliab, ne ba Yeroham, ne ba Elkana. Na Samuel mma ne abakan Yoel ne Abia deɛ ɔtɔ so mmienu. Merari mma ne Mali, ne ba Libni, ne ba Simei, ne ba Usa, ne ba Sima, ne ba Hagia, ne ba Asaia. Na yeinom ne wɔn a Dawid de sisii Awurade fie dwom soɔ, firi bere a adaka no nyaa ahomeɛ no. Na wɔyeyɛɛ dwom mu asomfo Ahyiae Ntamadan no tenabea no anim de kosii sɛ Salomo sii Awurade fie no Yerusalem, na ogyinagyinaa wɔn afa wɔn som no mu. Na yeinom ne wɔn a wogyinaa hɔ ne wɔn mma no: Kehat mma no mu, ɔdwontoni Heman, Yoel ba, Samuel ba, Elkana ba, Yeroham ba, Eliel ba, Yoa ba, Suf ba, Elkana ba, Mahat ba, Amasai ba, Elkana ba, Yoel ba, Asaria ba, Sefania ba, Tahat ba, Asir ba, Ebiasaf ba, Kora ba, Yishar ba, Kehat ba, Lewi ba, Israel ba, ne onua Asaf a ogyina ne nifa soɔ. Asaf, Berekia ba, Simea ba, Mikael ba, Baaseia ba, Malkia ba, Etni ba, Sera ba, Adaia ba, Etan ba, Sima ba, Simei ba, Yahat ba, Gersom ba, Lewi ba, ne wɔn nuanom Merari mma a wogyinagyina benkum soɔ: Etan, Kisi ba, Abdi ba, Maluk ba, Hasabia ba, Amasia ba, Hilkia ba, Amsi ba, Bani ba, Sama ba, Mali ba, Musi ba, Merari ba, Lewi ba. Na wɔn nuanom Lewifoɔ no, wɔde wɔn maa Nyankopɔn fie tenabea no som nyinaa. Na Aaron ne ne mma ne wɔn a wɔhye afɔdeɛ ɔhyeɛ afɔrebukyia ne aduhwam hyeɛbukyia no soɔ. Wɔyɛ kronkronbea adwuma no nyinaa, na wɔpata ma Israel sɛdeɛ Nyankopɔn akoa Mose hyɛe no ara. Na yeinom ne Aaron mma: ne ba Eleasar, ne ba Pinehas, ne ba Abisua, ne ba Buki, ne ba Usi, ne ba Serahia, ne ba Meraiot, ne ba Amaria, ne ba Ahitub, ne ba Sadok, ne ba Ahimaas. Na yeinom ne wɔn tenabea ahodoɔ sɛdeɛ wɔn nkuro a afasu atwa ho ahyia no teɛ, wɔn ahyeɛ mu. Aaron mma: Kehatfoɔ abusua no nyaa wɔn ntonto kyɛfa, na wɔmaa wɔn Hebron, Yuda asase so, ne ɛho mfikyisase a etwa ho hyia. Na kurow no ho mfuo ne ɛho nkuraa no deɛ, wɔde maa Yefune ba Kaleb. Na wɔmaa Aaron mma Yuda nkurow, dwanekɔbea kurow Hebron ne Libna ne ɛho mfikyisase ne Yatir ne Estemoa ne ho asase, ne Hilen ne ɛho asase, Debir ne ɛho asase, ne Asan ne ɛho asase ne Bet-Semes ne ɛho asase. Na Benyamin abusuakuw mu nso, Geba ne ɛho mfikyisase ne Alemet ne ɛho asase ne Anatot ne ɛho asase. Wɔn nkurow nyinaa yɛ dumiɛnsa wɔ mmusua no mu. Na Kehat mma nkae, abusuakuo no abusua mu no, wɔde ntonto maa wɔn nkurow du firi Manase abusuakuo fa no mu. Na Gerson mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ no, wɔde Isakar abusuakuo ne Aser abusuakuo ne Naftali abusuakuo ne Manase abusuakuo a ɛwɔ Basan no mu nkurow dumiɛnsa maa wɔn. Merari mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ no, wɔde ntonto yii Ruben abusuakuo ne Gad abusuakuo ne Sebulon abusuakuo mu nkurow dumienu maa wɔn. Na Israelfoɔ no de nkurow no ne ɛho mfikyisase memaa Lewifoɔ no. Na wɔde ntonto yiyii Yuda mma abusuakuo ne Simeon mma abusuakuo ne Benyamin mma abusuakuo mu nkurow a wɔabobɔ din yi. Na Kehat mma mmusua no hyeɛ so nkurow wɔ Efraim abusuakuo mu. Na wɔmaa wɔn nkurow, dwanekɔbea kurow Sekem ne ɛho mfikyisase, Efraim bepɔ so ne Geser ne ɛho asase, ne Yokmeam ne ɛho asase, ne Bet-Horon ne ɛho asase, ne Ayalon ne ɛho asase, ne Gat-Rimon ne ɛho asase, ne Manase abusuakuo fa no mu, Aner ne ɛho mfikyisase ne Bileam ne ɛho asase, wɔde maa Kehat mma a wɔkae no abusua. Na wɔde Golan a ɛwɔ Basan ne ɛho mfikyisase ne Astarot ne ɛho asase a ɛwɔ Manase abusuakuo fa no abusua mu no maa Gerson mma, ne Isakar abusuakuo mu, Kedes ne ɛho mfikyisase, Daberat ne ɛho asase, ne Ramot ne ɛho asase ne Anem ne ɛho asase, ne Aser abusuakuo mu, Masal ne ɛho mfikyisase ne Abdon ne ɛho asase, ne Hukok ne ɛho asase, ne Rehob ne ɛho asase, ne Naftali abusuakuo mu, Kedes a ɛwɔ Galilea ne ɛho mfikyisase, ne Hamon ne ɛho asase, ne Kiriataim ne ɛho asase. Na wɔde Rimono ne ɛho mfikyisase ne Tabor ne ɛho asase a ɛwɔ Sebulon abusuakuo mu no maa Merari mma nkae, ne Yordan Yeriko agya nso, Yordan apuei fam, Ruben abusuakuo mu, Beser wɔ ɛserɛ so ne ɛho mfikyisase ne Yahsa ne ɛho asase, ne Kedemot ne ɛho asase, ne Mefaat ne ɛho asase, ne Gad abusuakuo mu, Ramot a ɛwɔ Gilead ne ɛho mfikyisase, ne Mahanaim ne ɛho asase, ne Hesbon ne ɛho asase, ne Yaser ne ɛho mfikyisase. Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti nson. Na Isakar mma ne Tola ne Pua, Yasub ne Simron, wɔyɛ baanan. Na Tola mma ne Usi ne Refaia ne Yeriel ne Yahmai ne Yibsam ne Semuel. Wɔn na wɔyɛ Tola mpanyimfie atitire, mmarima a wotumi wɔn ho, wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu. Dawid berɛ so na wɔn dodoɔ yɛ 22,600. Na Usi mma ne Yisrahia. Na Yisrahia mma ne Mikael ne Obadia ne Yoel, Yisia, wɔn baanum nyinaa yɛ atitire. Na wɔn a wɔka wɔn ho, sɛdeɛ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ ne wɔn mpanyimfie teɛ no, akodie dɔm asafo yɛ mmarima 36,000. Na wɔwɔ yerenom ne mma pii. Na wɔn nuanom a wɔfiri Isakar mmusua nyinaa mu no nyinaa yɛ mmarima akofofoɔ 87,000 a wɔkan wɔn sɛdeɛ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ teɛ no. Benyamin deɛ, Bela ne Beker ne Yediael, wɔyɛ baasa. Na Bela mma ne Esbon ne Usi ne Usiel ne Yerimot ne Iri, wɔyɛ baanum, wɔn mpanyimfie so atitire, mmarima akofofoɔ. Wɔn nkaneeɛ yɛ 22,034. Na Beker mma ne Semira ne Yoas ne Eleasa ne Elioenai ne Omri ne Yeremot ne Abia ne Anatot ne Alamet. Yeinom nyinaa yɛ Beker mma. Na wɔn nkaneeɛ, sɛdeɛ wɔn mmusua ne wɔn mpanimfie atitire teɛ, yɛ mmarima a wotumi wɔn ho, 20,200. Na Yediael mma ne Bilhan. Na Bilhan mma ne Yeus ne Benyamin ne Ehud ne Kenaana ne Setan ne Tarsis ne Ahisahar. Yeinom nyinaa yɛ Yediael mma, sɛ wɔn agyanom atitire teɛ, mmarima akofofoɔ 17,200, nnipa a wotumi kɔ ɔsa. Na Supim ne Hupim yɛ Ir mma. Husim yɛ Aher mma. Naftali mma ne Yahsiel ne Guni ne Yeser ne Salum, Bilha mma. Manase mma ne Asriel a ne yere woo no. Na ne mpena Aramni woo Makir a ɔyɛ Gilead agya. Na Makir waree Hupim ne Supim nuabaa a ne din de Maaka. Na ne babarima a otia mmienu din de Selofehad. Na Selofehad nyaa mma mmaa. Na Makir yere Maaka woo ɔbabarima a ɔtoo no din Peres. Na ne nua din de Seres. Na ne mma ne Ulam ne Rakem. Na Ulam mma ne Bedan. Yeinom ne Manase ba Makir ba Gilead mma. Na ne nuabaa Moleket woo Ishod ne Abieser ne Mala. Na Semida mma ne Ahian ne Sekem ne Liki ne Aniam. Na Efraim mma ne Sutela ne Bered ne ba, ne Tahat ne ba, ne Elada ne ba, ne Tahat ne ba, ne Sabad ne ba, ne Sutela ne ba, ne Eser ne Elad. Na Gad mmarima a wɔwoo wɔn asase no soɔ no kum wɔn, ɛfiri sɛ, wɔsiane kɔɔ sɛ wɔrekɔfa wɔn mmoakuo akɔ. Na wɔn agya Efraim gyam wɔn nna pii. Na ne nuanom ba bɛkyekyeree ne werɛ, na ɔkɔɔ ne yere ho, na onyinsɛnee, na ɔwoo ɔbabarima, na ɔtoo ne din Beria, ɛfiri sɛ adebɔne na ɛbaa ne fie. Na ne babaa ne Seera a ɔkyekyeree anafoɔ ne atifi Bet-Horon ne Usen-Seera. Na ne ba ne Refa ne Resef, ne ba Tela, ne ba Tahan, ne ba Ladan, ne ba Amihud, ne ba Elisama, ne ba Nun, ne ba Yosua. Na wɔn agyapadeɛ ne wɔn tenabea ne Betel ne ɛho nkurowa ne apueeɛ fam Naaran ne atɔeɛ fam Geser ne ɛho nkurowa ne Sekem ne ɛho nkurowa koduru Asa ne ɛho nkurowa. Na Manase mma nkyɛn mu, wɔwɔ Bet-Sean ne ɛho nkurowa, Taanak ne ɛho nkurowa, Megido ne ɛho nkurowa, Dor ne ɛho nkurowa. Yeinom mu na Israel ba Yosef mma teɛ. Aser mma ne Yimna ne Yisua ne Yisui ne Beria ne wɔn nuabaa Sera. Na Beria mma ne Heber ne Malkiel, ɔne Birsait agya. Na Heber woo Yaflet ne Somer ne Hotam ne wɔn nuabaa Sua. Na Yaflet mma ne Pasak ne Bimhal ne Aswat. Yeinom ne Yaflet mma. Na Sema mma ne Ahi ne Roga, Yehuba ne Aram. Na ne nua Helem mma ne Sofa ne Yimna ne Seles ne Amal. Sofa mma ne Sua ne Harnefer ne Saul ne Beri ne Yimra, Beser ne Hod ne Sama ne Silsa ne Yitran ne Beera. Na Yeter mma ne Yefune ne Pispa ne Ara. Na Ula mma ne Ara ne Haniel ne Risia. Yeinom nyinaa yɛ Aser mma mpanyimfie so atitire, mmarima akokofo a wɔayi wɔn, mmapɔmma mu atitire. Na wɔn a wɔkan wɔn maa ɔsakorɔ sɛdeɛ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ teɛ no yɛ mmarima 26,000. Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 8. Na Benyamin woo Bela, n'abakan, Asbel a otia mmienu ne Ahra a ɔtɔ so mmiɛnsa, Noha a ɔtɔ so nnan ne Rafa a ɔtɔ so num. Na Bela mma ne Ada ne Gera ne Abihud ne Abisua ne Naaman ne Ahoa ne Gera ne Sefufan ne Huram. Na yeinom ne Ehud mma. Yeinom ne Gebafoɔ agyanom atitire na wotuu wɔn kɔɔ Manahat, ne Naaman ne Ahia ne Gera. Ɔno na otuu wɔn kɔeɛ. na ɔwoo Usa ne Ahihud. Na Saharaim woe Moab asase so. Nso na wagya ne yerenom Husim ne Baara kwan. Na ɔne ne yere Hodes woo Yobab ne Sibia ne Mesa ne Malkam ne Yeus ne Sakia ne Mirma. Yeinom ne ne mma a wɔyɛ agyanom atitire. Na ɔne Husim woo Abitub ne Elpaal. Na Elpaal mma ne Eber ne Misam ne Semed a ɔkyekyeree Ono ne Lod ne ɛho nkurowa, ne Beria ne Sema. Wɔn ne Ayalonfoɔ agyanom atitire. Wɔn na wɔpamoo Gatfoɔ. Na Ahio, Sasak ne Yeremot, ne Sebadia, ne Arad, ne Eder, ne Mikael, ne Yispa, ne Yoha ne Beria mma. Na Sebadia ne Mesulam ne Hiski ne Heber, ne Ismaria ne Yislia ne Yobab ne Elpaal mma. Na Yakim ne Sikri ne Sabdi ne Elioenai ne Siletai ne Eliel ne Adaia ne Beraia ne Simrat ne Simei mma. Na Yispam ne Eber ne Eliel ne Abdon ne Sikri ne Hanan ne Hanania ne Elam ne Antotia ne Yifdeia ne Penuel ne Sasak mma. Na Samserai ne Seharia ne Atalia ne Yaaresia ne Eliel ne Sikri ne Yeroham mma. Yeinom ne agyanom atitire, wɔn awoɔ ntoatoasoɔ so atitire. Yeinom tenaa Yerusalem. Na wɔn a wɔtenaa Gibeon ne Gibeon n'agya Yeiel a ne yere din de Maaka ne n'abakan Abdon ne Sur ne Kis ne Baal ne Nadab ne Gedor ne Ahio ne Seker. Na Miklot woo Simea. Na wɔn nso wɔtenaa wɔn nuanom ntentensoɔ Yerusalem kaa wɔn nuanom ho. Na Ner woo Kis, na Kis woo Saulo, na Saulo woo Yonatan ne Malkisua ne Abinadab ne Esbaal. Na Yonatan ba ne Merib-Baal, na Merib-Baal woo Mika. Na Mika mma ne Piton ne Melek ne Tarea ne Ahas. Na Ahas woo Yehoada. Na Yehoada woo Alemet ne Asmawet ne Simri. Na Simri woo Mosa. Na Mosa woo Binea, ne ba Rafa, ne ba Elasa, ne ba Asel. Na Asel wɔ mmabarima nsia, na wɔn din nie: Asrikam, Bokeru, ne Ismael, ne Searia, ne Obadia ne Hanan. Yeinom nyinaa yɛ Asel mma. Na ne nua Esek mma ne: N'abakan Ulam, Yeus a ɔtia mmienu ne Elifelet a ɔtɔ so mmiɛnsa. Na Ulam mma yɛ mmarima ahoɔdenfo a wotumi wɔn ho. Okuntunu tadua, na wɔwɔ mma bebree ne mma mma 150. Yeinom nyinaa yɛ Benyamin mma asefoɔ. Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 9. Na wɔkan Israel nyinaa twerɛɛ wɔn din sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Na hwɛ, wɔatwerɛ wɔn din wɔ Israel Ahemfo Nwoma mu. Wɔtuu Yuda koduaa Babel wɔn amumuyɛ nti. Na wɔn a na wɔte asase no so kane no, wɔn agyapadeɛ mu, wɔn nkuro mu, ne Israel, asɔfoɔ, Lewifoɔ ne nsɔfokwaa. Na Yerusalem deɛ, Yuda mma ne Benyamin mma ne Efraim ne Manase mma no mu binom tenatenaa hɔ. Bani a ofiri Peres a ɛwɔ Yuda mma no mu ba Imri ba Omri ba Amihud ba Utai. Na Silonifoɔ mu deɛ, abakan Asaia ne ne mma. Na Sera mma mu, Yeuel ne ne nuanom, 690. Na Benyamin mma mu, Hasenua ba Hodawia ba Mesulam ba Salu ne Yeroham ba Yibneia ne Mikri ba Usi ba Ela ne Yibnia ba Reuel ba Sefatia ba Mesulam ne wɔn nuanom, wɔn mmusua so, nnipa 956. Mmarima yi nyinaa yɛ agyanom atitire, wɔn mpanyimfie so. Na asɔfoɔ no mu, Yedaia ne Yehoiarib ne Yakin ne Ahitub ba Meraiot ba Sadok ba Mesulam ba Hilkia ba Asaria a ɔyɛ Nyankopɔn fie bapɔmma, ne Malkia ba Pashur ba Yeroham ba Adaia ne Imer ba Mesilemit ba Mesulam ba Yahsera ba Adiel ba Masai ne wɔn nuanom, Wɔn mpanyimfie so atitire, 1 760, mmarima a wotumi Nyankopɔn fie som adwuma no. Na Lewifoɔ mu deɛ, Merari ba Hasabia ba Asrikam ba Hasub ba Semaia, ne Bakbakar, Heres ne Galal ne Asaf ba Sikri ba Mika ba Matania, ne Yedutun ba Galal ba Semaia ba Obadia, ne Elkana ba Asa ba Berekia a ɔte Netofafoɔ nkuraa mu no. Na apono ano hwɛfoɔ no, Salum ne Akub ne Talmon ne Ahiman ne wɔn nuanom. Salum na odi tire, na ɛde besi sɛsɛɛ wɔwɔ ɔhene pon ano apuei fam. Wɔn ne Lewi mma nsra ano ahwɛfoɔ. Na Kora ba Ebiasaf ba Kore ba Salum ne ne nuanom n'agya fie mu. Korafoɔ no, wɔwɔ ɔsom adwuma no so rewɛn ntomadan no pon ano. Na wɔn agyanom wɔ Awurade nsra no so rewɛn emu hyɛn no. Na Eleasar ba Pinehas na na odi wɔn so bapɔmma kane no, na Awurade dii n'akyi. Meselemia ba Sakaria ne Ahyiae Ntomadan no pon ano hwɛfoɔ. Wɔn a woyii wɔn de wɔn sisii apono ano ahwɛfoɔ nyinaa yɛ 212. Wɔn na wɔkan wɔn kyerɛɛ wɔn din mmusua soɔ, wɔn nkuraa so. Wɔn nso na Dawid ne ɔdehununi Samuel de wɔn sisii wɔn nokorɛdie adwuma mu. Na wɔne wɔn mma wɔ apono no ano Awurade fie, ntomadan fie no rewɛn. Mframa nnan no ano na apono ano hwɛfoɔ no wɔ: apueɛ, atɔeɛ, atifi fam ne anafoɔ fam. Na ɛsɛ wɔn nuanom a wɔwɔ wɔn nkuraa ase no sɛ wɔba nnanson nnanson firi berɛ so kɔ berɛ soɔ bɛka yeinom ho. Na nokorɛdie adwuma mu na apono ano hwɛfoɔ mpanyin baanan no, Lewifoɔ no wɔ, na wodi Nyankopɔn fie mpumpunu ne adekoradan no soɔ. Na Nyankopɔn fie no ho na wɔtete ahyia anadwoɔ, na wɔn so na ɔwɛn no da. Na wɔn so na na ohinihini daa anɔpa. Na wɔn mu binom di ɔsom nneɛma no so, na obu ano de ba mu, na obu ano de firi adi. Na wɔde wɔn mu binom asisi nneɛma ne kronkronbea nneɛma no nyinaa ne asikyiresiam, ne nsa, ne ngo, ne ohwamfufuo ne nnuhwam no so. Na asɔfoɔ mma no binom de nneɛma frafra yɔɔ nnuhwam srango no. Na Matitia a ofiri Lewi mma mu a ɔyɛ Korani Salum abakan no, wɔde no sii ɛkyeɛ nnadeɛ mu atodeɛ too so. Na Kehatfoɔ mma a wɔyɛ wɔn nuanom no binom dii kyerɛ paanoo no so, sɛ wonsiesie no daa homeda. Na yeinom ne adwomtofoɔ no, Lewifoɔ mu agyanom atitire a wɔde wɔn ho, mpumpunu no mu adwuma ho, na ɛda wɔn so awia ne anadwo adwuma no mu. Yeinom ne Lewifoɔ mu agyanom atitire, atitire sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Yeinom na ɛtete Yerusalem. Na wɔn a wɔte Gibeon ne Gibeon agya Yeiel na ne yere din de Maaka, na n'abakan Abdon ne Sur ne Kis ne Baal ne Ner ne Nadab ne Gedor ne Ahio ne Sakaria ne Miklot. Na Miklot woo Simeam. Na wɔn nso tenaa wɔn nuanom ntentensoɔ Yerusalem, wɔne wɔn nuanom. Na Ner woo Kis, na Kis woo Saulo. Na Saulo woo Yonatan ne Malkisua ne Abinadab ne Esbaal. Na Yonatan ba ne Merib-Baal, na Merib-Baal woo Mika. Na Mika mma ne Piton ne Melek ne Tarea ne Ahas. Na Ahas woo Yara, na Yara woo Alemet ne Asmawet ne Simri. Na Simri woo Mosa, na Mosa woo Binea ne ne ba Refaia, ne ba Elasa, ne ba Asel. Na Asel wɔ mmabarima baasia, na wɔn din nie: Asrikam, Bokeru ne Ismael, ne Seraia ne Obadia ne Hanan. Yeinom ne Asel mma. Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti du. Na Filistifoɔ ne Israel koe. Na Israel mmarima gui wɔ Filistifoɔ anim, na apirafoɔ totɔe Gilboa bepɔ so. Na Filistifoɔ tu saa Saul ne ne mma. Na Filistifoɔ kum Yonatan ne Abinadab ne Malkisua a wɔyɛ Saul mma no. Na ɔko no den Saul, na agyantofoɔ bɛtoo no, na ne ho yeraa no agyantofoɔ no anim. Na Saul ka kyerɛɛ n'akodeɛkurani sɛ, Twe wo nkrante na fa wɔ me, na momonotofoɔ yi amma ammɛbɔ me adapaa. Na n'akodeɛkurani no ampene, na osuroo pii. Enti Saul faa ne nkrante na ɔhwee so. Na n'akodeɛkurani no hunuu sɛ Saul atorɔ no, ɔno nso hwee ne nkrantɛ so na ɔtɔe. Na Saul tɔe, na ne mma baasa no ne ne fie nyinaa totɔɔ prɛko. Na Israelfoɔ a wɔwɔ bɔnhwa no mu nyinaa hunuu sɛ wɔaguo na Saul ne ne mma atotorɔ no, wogyigyaa wɔn nkuro hɔ dwanee. Na Filistifoɔ no ba bɛtenatenaa mu. Na ɛbaa sɛ adeɛ kyeeɛ no, Filistifoɔ baa atɔfoɔ no ho nneɛma yiyie. Na wɔhunuu Saul ne ne mma baasa no sɛ wɔatotɔ Gilboa bepɔ soɔ. Na wɔyiyii wɔn ho adeɛ, na wɔfaa ne ti ne n'akodeɛ soma maa wɔde kyinii Filistifoɔ asase so, sɛ wɔnkɔpae nkyerɛ wɔn ahoni ne ɔman no. Na wɔde n'akodeɛ no kosiee wɔn anyame fie. Na ne ti kwankoraa deɛ, wɔde kɔfam Dagon fie. Na Yabes Gileadfoɔ nyinaa tee deɛ Filistifoɔ ayɛ Saul nyinaa no, akofofoɔ no nyinaa sɔresɔree, na wɔkɔfaa Saul amu ne ne mma no amu no, na wɔde baa Yabes. Na wobesiee wɔn nnompe no dupɔn a ɛwɔ Yabes no ase, na wodii mmuada nnanson. Na Saul wui ne fom a ɔfom Awurade no ne Awurade asɛm a wanni soɔ no, ne sɛ nso okobisaa samanfrɛni hɔ adeɛ hwehwɛɛ n'akyiri kwan, na wanhwehwɛ Awurade akyiri kwan nti na okum no. Na ɔdanee ahenni no maa Yisai ba Dawid. Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti dubaako. Na Israel nyinaa boaboaa wɔn ano baa Dawid nkyɛn Hebron bɛkaa sɛ. Hwɛ, wo nnompe ne wo honam ne yɛn. Na kane a na Saul di hene no, wo ara na wode Israel firii adie, na wode wɔn baa mu. Na Awurade, wo Nyankopɔn aka akyerɛ wo sɛ, 'Wo na wobɛyɛne me man Israel, na wo ara na wubedi me man Israel so bapɔmma. Na Israel mpanyin nyinaa baa ɔhene no nkyɛn Hebron, na Dawid ne wɔn pam Awurade anim Hebron, na wɔsraa Dawid ngo sii no Israel so hene, sɛdeɛ Awurade asɛm a ɔnam Samuel so kae no teɛ. Na Dawid ne Israel nyinaa sii mu kɔɔ Yerusalem ne Yebus, ɛfiri sɛ, ɛhɔ na na Yebusifoɔ a wɔyɛ asase no sofoɔ no teɛ. Na Yebusifoɔ no ka kyerɛɛ Dawid sɛ, Woremma ha! Nanso Dawid faa Sion aban a ɛne Dawid kuro no. Na Dawid kaa sɛ. Obiara a obekum Yebusifoɔ kane no, ɔbɛyɛ otitire ne ɔsafohene. Ɛnna Seruia ba Yoab foro kɔɔ kane, na ɔyɛɛ otitire. Na Dawid tenaa aban no mu, na enti wɔfrɛ no Dawid kuro. Na Dawid kyekyeree kurow no hyiae de firi Milo ara de twaa ho hyiae. Na Yoab maa ɔman a ɛkae no tenaa ase. Na Dawid de kɛseyɛ ara na asafo Awurade dii n'akyi. Na yeinom ne nnɔmmarima a na Dawid wɔ no mu atitire a wɔhyɛɛ wɔn ho den kaa ne ho n'ahenni mu, sɛ ɔne Israel nyinaa besi no hene, sɛdeɛ Awurade asɛm a ɔkaa no Israel ho no teɛ. Na yeinom ne nnɔmmarima a na Dawid wɔ no dodoɔ. Hakmoni ba Yasobeam, ɔdi akunini tire. Ɔno na ɔhwinhwim ne pea atɔfoɔ ahasa so prɛko. Na n'akyiri na Ahohini Dodo ba Eleasa die. Ɔfra nnɔmmarima baasa no mu. Ɔno na ɔne Dawid wɔ Pas-Damim na Filistifoɔ aboaboa wɔn ano hɔ sɛ ɔrebɛdi ako. Na asasewa bi wɔ hɔ a atokoɔ ayɛ so ma. Na ɔman no agu Filistifo anim. Na wokogyinaa asasewa no mfimfini gyee, na wokum Filistifo no. Na Awurade de nkonimdie kɛseɛ gyee wɔn. Na atitire aduasa no mu baasa siane kɔɔ ɔbotan no so Dawid nkyɛn, Adulam bodan no mu. Na Filistifoɔ dɔm akyere nsraban Refaim bɔnhwa mu. Nso ɛberɛ no mu na Dawid wɔ bepɔ so atenaeɛ no mu. Na Filistifoɔ bansifoɔ wɔ Betlehem ɛberɛ no mu. Na Dawid kɔn dɔe, na ɔkaa sɛ. Hwan na ɔbɛma me Betlehem asubura a ɛwɔ kurow pon ho no mu nsuo manom? Na mmarima baasa no te faa Filistifoɔ nsraban no mu, kɔsaa Betlehem asubura a ɛwɔ kurow pon ho no mu nsuo de brɛɛ Dawid. Nanso Dawid ampɛ sɛ ɔnom, na ohwie gu maa Awurade, na ɔkaa sɛ. Me Nyankopɔn mma no mpare me sɛ mɛyɔ yei, mennom mmarima yi mogya wɔn kra so, na wɔn kra na wɔde kɔfa baeɛ yi. Na wampɛ sɛ ɔnom. Yei na nnɔmmarima baasa no yɔe. Na Yoab nua Abisai nso di baasa no ti. Ɔno nso na ohwinhwim ne pea atɔfo ahasa soɔ. Na ɔwɔ din baasa no mu. Nnipa baasa no mu, na ɔwɔ animuonyam sene baanu no. Na odi wɔn safohene. Nanso wanto akane baasa no. Yehoiada ba Benaia yɛ ɔbarima katakyi a ofiri Kabseel a ɔyɔɔ nneɛma akɛseɛ. Ɔno na okum Moabni Ariel mma baanu no. Na ɔno nso na osiane kokum gyata abura bi mu da bi a sukyerɛmma atɔ. Na ɔno ara nso na okokum Misrini barima bi a ne tenten yɛ basafa num. Na Misrini no kura pea a ɛte sɛ ntomanwomfo nsadua wɔ ne nsam. Na ɔde pema siane kɔɔ ne nkyɛn. Na ohwim Misrini no nsam pea no de ɔno ara ne pea no kum no. Yei na Yehoiada ba Benaia yɔeɛ. Na ɔwɔ din nnɔmmarima 3 no mu. Hwɛ, na ɔwɔ animuonyam sene akunini 30 no, nanso akane 3 no deɛ, wanto wɔn. Na Dawid de no sii n'ankɔbeafoɔ so. Na dɔm no mu nnɔmmarima no ne Yoab nua Asahel, Betlehemni Dodo ba Elhanan, Harorini Samot, Pelonni Heles, Tekoani Ikes ba Ira, Anatotni Abieser, Husani Sibekai, Ahohini Ilai, Netofani Maharai, Netofani Baana ba Heled, Ribai a ofiri Gibea a ɛwɔ Benyamin mma mu ba Itai, Piratonni Benaia, Nahale-Gaasni Hurai, Arabani Abiel, Baharumni Asmawet, Saalbonni Eliahba, Gisonni Hasem mma, Hararini Sage ba Yonatan, Hararini Sakar ba Ahiam, Ur ba Elifal, Mekerani Hefer, Pelonni Ahia, Karmelni Hesro, Esbai ba Naarai, Natan nua Yoel, Hagri ba Mibhar, Amonni Selek, Beerotni Naharai a ɔyɛ Seruia ba Yoab akodeɛkurani, Yitrini Ira, Yitrini Gereb, Hetini Uria, Ahlai ba Sabad, Rubenni Sisa ba Adina a ɔyɛ Rubenfoɔ so otitire na nnipa 30 ka ne ho, Maaka ba Hanan, Mitni Yosafat, Asterani Usia, Aroerni Hotam mma Sama ne Yeiel, Simri ba Yediael ne Tisini Yoha a ɔyɛ ne nua, Mahawini Eliel, Elnaam mma Yeribai ne Yosawia, Moabni Yitma, Eliel ne Obed ne Mesobaini Yaasiel. Berɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 12. Na yeinom ne wɔn a wɔbaa Dawid nkyɛn Siklag, bere a na ɔda so si ne ho soɔ Kis ba Saulo anim no. Na wɔn nso wɔ nnɔmmarima a wɔboa no akodie mu no mu. Taduakurafo a wotumi de nifa ne benkum to aboɔ ne agyan tadua soɔ. Saulo nuanom a ofiri Benyamin mu, Gibeani Semaa mma Ahieser a odi tire ne Yoas ne Asmawet mma Yesiel ne Pelet ne Beraka ne Anatotni Yehu ne Gibeonni Ismaia, 30 no mu dɔmmarima, na odi 30 no so, ne Yeremia ne Yahasiel ne Yohanan ne Gederini Yosabad, Elusai ne Yerimot ne Bealia ne Semaria ne Harifini Sefatia, Elkana ne Yesia ne Asarel ne Yoeser ne Yasobeam, Korafoɔ, ne Yoela ne Sebadia, Yeroham mma a wofiri Gedor. Na Gadfoɔ mu nnipa a wɔtee wɔn ho baa Dawid nkyɛn ɛserɛ so atenaeɛ no mu, nnɔmmarima a wotumi wɔn ho na wɔyɛ akofofo a wokura kyɛm ne pea, na wɔn anim te sɛ agyata anim, na wɔn ho yɛ hare sɛ mmepɔw so adoa nie. Eser di tire, Obadia di hɔ, Eliab tɔ so mmiɛnsa, Mismana tɔ so nnan, Yeremia tɔ so num, Atai tɔ so nsia, Eliel tɔ so nson, Yohanan tɔ so nwɔtwe, Elsabad tɔ so nkron, Yeremia tɔ so du, Makbanai tɔ so 11. Yeinom firi Gad mma mu, wɔyɛ dɔm no mu atitire. Ɔbaako, akumaa betumi 100, na ɔkɛseɛ betumi 1000. Yeinom ne wɔn a wotwaa Yordan, bosome a edi kan no mu, bere a na ayire asram ne nsunoa nyinaa no. Na wɔkaa mmonhwa no mufoɔ nyinaa gui, apueeɛ fam ne atɔeɛ fam. Na Benyamin ne Yuda mma mu binom nso baa Dawid nkyɛn atenae no mu hɔ. Na Dawid firii adi baa wɔn anim na obua see wɔn sɛ, Sɛ asomdwoe so na moreba me nkyɛn sɛ morebɛboa me a, ɛnneɛ menya mo ho akoma pa sɛ yɛbɛyɛ biako. Na sɛ moreba me nsisie ama m'atamfo, nanso amumuyɛ biara nni me nsam yi. Ɛnneɛ yɛn agyanom Nyankopɔn bɛhwɛ na wabu atɛn. Ɛnna Honhom kaa Amasai, Aduasa no mu otitire, na ɔkaa sɛ. Yɛyɛ wo dea, Dawid, na yɛwɔ w'afa, Yisai ba. Asomdwoeɛ, asomdwoeɛ mmra mma wo, na asomdwoeɛ mmra mma w'aboafoɔ, na wo Nyankopɔn boa wo. Ɛnna Dawid gyee wɔn, na ɔde wɔn sisii n'asafo so atitire. Na Manase mu binom nso wae bɛdɔm Dawid bere a na ɔne Filistifoɔ rebɛne Saul ako no. Na wammoa wɔn, ɛfiri sɛ, Filistifoɔ mmapɔmma kɔɔ agyina gyaa no kwan sɛ. Yɛn tiri na ɔde bɛwae akɔ ne wura Saul nkyɛn. Na osiim kɔɔ Siklag no, Manase mu binom wae bɛdɔm no, Adna ne Yosabad ne Yediael ne Mikael ne Yosabad ne Elihu ne Siletai, Manase mpempem so atitire. Na wɔn na wɔboaa Dawid ne afomfafoɔ asafo no dii asie. Na wɔn nyinaa yɛ nnɔmmarima akatakyie, na wɔyeyɛɛ ɛdɔm no mu asafohene. Na daa nyinaa na wɔde Dawid nkyɛn ba ara, sɛ ɔrebɛboa no, kosii sɛ wɔyɛɛ dɔm kokuroo sɛ Nyankopɔn dɔm. Na yeinom ne nnipa a na wɔamia ama akodie a wɔbaa Dawid nkyɛn Hebron, sɛ wɔrebɛdane Saulo ahennie ama no sɛdeɛ Awurade asɛm no seɛ no dodoɔ. Yuda mma a wɔkura akyɛm ne mpea a wɔamia ama akodie, 6,800. Simeon mma mu nnɔmmarima a wotumi akodie, 7,100. Lewi mma mu, 4,600. Ne Yehoiada, Aaron bapɔmma, na nnipa 3,700 ka ne ho. Ne Sadok, aberanteɛ dɔmmarima katakyie, ne n'agya fie asafohene 22. Ne Benyamin mma, Saulo nuanom mu mpensa. Na ɛde besi bere no mu na wɔn mu dodoɔ ara adi Saulo fie nokorɛ. Ne Efraim mma mu, 20,800, nnɔmmarima akatakyie, nnipa a wɔwɔ din wɔ mpanyin fie, ne Manase abusuakuo fa no mu 18,000 a wɔbɔɔ wɔn din sɛ wɔmmra mmesi Dawid hene, ne Isakar mma mu nnipa a wɔyɛ mmerɛ mu nhunumufoɔ, sɛ wɔbɛhunu deɛ ɛsɛ sɛ Israel yɔ no, wɔn atitire 200. Na wɔn nuanom nyinaa tiee wɔn. Ne Sebulon mu nnipa 20,000 a wonim akodie a wɔde akodeɛ nyinaa amia ama ɔsakorɔ, sɛ wɔde akoma a ɛnyɛ ntanta rebɛboa Dawid. Ne Naftali mu asafohene 1,000, na nnipa a wokura akyɛm ne mpea 37,000 ka wɔn ho, ne Danfoɔ mu nnipa a wɔasiesie akodie 28,600, ne Aser mu nnipa a wotumi kɔ akono 40,000. Na wɔn a wɔfiri Yordan agya a wɔfiri Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa no mu nnipa a wɔkura akodeɛ ahodoɔ nyinaa, 120,000. Mmarima akofofoɔ a wɔde akoma mu yii wɔn ho kɔɔ mpasua soɔ yi nyinaa baa Hebron, sɛ wɔde Dawid rebesi Israel nyinaa so hene. Na Israel nkaeɛ no nyinaa nso nyaa Dawid ahensie ho akoma korɔ. Na wɔne Dawid dii hɔ nnansa didi nomee, ɛfiri sɛ, na wɔn nuanom ahyɛ wɔn akyi. Na wɔn a wɔbɛn wɔn de kosi Isakar ne Sebulon ne Naftali no nso de aduane bae, mfurum ne yoma ne mfunumpɔnkɔ ne anantwie so, esiam aduane, ne borɔdɔma taterɛ ne bobe aba a wɔahata ne nsa ne ngo ne anantwie ne nnwan pii pa. Na anigye aba Israel. Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 13. Na Dawid ne apem apem ne ɔha ha so asafohene ne mmapɔmma no nyinaa kɔɔ agyina. Na Dawid ka kyerɛɛ Israel badwa no nyinaa sɛ. Sɛ ɛyɛ wɔ mo ani so na ɛfiri Awurade yɛn Nyankopɔn nkyɛn a, momma yemmu mu nsoma mma wɔnkɔ yɛn nuanom a wɔaka Israel nsase nyinaa soɔ ne asɔfo ne Lewifoɔ a wɔka wɔn ho wɔn tenabea nkuro mu no nkyɛn. Na wɔmmoaboa wɔn ano mmra yɛn nkyɛn, na yɛmfa yɛn Nyankopɔn adaka no ntwam mmra yɛn nkyɛn, na Saul brɛ so no, yɛammisa akyire kwan. Ɛnna badwa no nyinaa kaa sɛ ɔnyɛ saa, ɛfiri sɛ na asɛm no tene ɔman no nyinaa ani so. Na Dawid boaa Israel man no nyinaa ano hyiae de firi Misraim Sihor ara kosii deɛ ɛde rekɔ Hamat. Sɛ ɔrekɔfa Nyankopɔn adaka no afiri Kiriat-Yearim aba. Na Dawid ne Israel nyinaa foro kɔɔ Baala a ɛne Kiriat-Yearim a ɛwɔ Yuda no, sɛ ɔrekɔfa Onyankopɔn, Awurade a ɔte kerubim so a wɔbɔ ne din frɛ no no adaka no afiri hɔ aba. Na oyii Nyankopɔn adaka no wɔ teaseɛnam foforo bi so de firii Abinadab fie. Na Usa ne Ahio piaa teaseɛnam no. Na Dawid ne Israel nyinaa goroe, Nyankopɔn anim. Wɔde ahoɔden nyinaa ne nnwom ne asankuo ne mmɛnta ne mpintin ne nnawuro ne ntotorobɛnto. Na woduruu Kidon ayuporebea no, Usa tenee ne nsa kɔsɔɔ adaka no mu, efiri sɛ anantwie no hinhimii. Na Awurade bo fuw Usa, na okum no, sɛ ɔtenee ne nsa kaa adaka no nti, na owuu Nyankopɔn anim hɔ. Na Dawid ampɛ sɛ Awurade abu aba Usa soɔ, na ɔfrɛɛ hɔ sɛ Peres-Usa, aseɛ ne Usa so bu ba, de besi nnɛ. Na Dawid suroo Nyankopɔn da no, na ɔkaa sɛ. Mede Nyankopɔn adaka no bɛba me nkyɛn sɛn? Na Dawid amfa adaka no amma ne nkyɛn Dawid kurow no mu, na ɔde mane kɔɔ Gatni Obed-Edom fie. Na Nyankopɔn adaka no ne Obed-Edom fie tenaa ne fie abosome mmiɛnsa, na Awurade hyiraa Obed-Edom fie ne deɛ ɔwɔ nyinaa. Berɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 14. Na Tiro hene Hiram somaa abɔfoɔ maa wɔbaa Dawid nkyɛn. Wɔde ntweneduro nnua ne abantofoɔ ne nnuapaefoɔ baa sɛ wɔmmesi dan mma no. Na Dawid hunuu sɛ Awurade asi no Israel so hene, na ne man Israel nti, wama n'ahennie so. Na Dawid warewaree yerenom bio Yerusalem. Na Dawid wowoo mmabarima ne mmammaa bio. Na wɔn a wɔwoo wɔn maa no Yerusalem din nie: Samua ne Sobab, Natan ne Salomo, ne Yibhar, ne Elisua ne Elpelet, ne Noga ne Nefeg ne Yafia, ne Elisama, ne Beeliada ne Elifelet. Na Filistifoɔ tee sɛ wɔasra Dawid de no asi Israel nyinaa so hene no, Filistifoɔ nyinaa foro baa sɛ wɔrebɛhwehwɛ Dawid. Na Dawid teeɛ no, ofirii adi kohyiaa wɔn. Na Filistifoɔ no ba de bɛyeree Refaim bɔnhwa mu. Ɛnna Dawid kobisaa Onyankopɔn sɛ, Menkɔ Filistifoɔ no ho na wode wɔn bɛhyɛ me nsa anaa? Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, Kɔ, na mede wɔn bɛhyɛ wo nsa. Na wɔforo baa Baal-Perasim, na Dawid kunkum wɔn wɔ hɔ. Na Dawid kaa sɛ. Onyankopɔn apae m'atamfo mu me nsam sɛ nsuo mu paeɛ no. Enti wɔfrɛɛ hɔ Baal-Perasim, aseɛ ne Mpaemu Wura. Na wogyigyaa wɔn anyame wɔ hɔ, na Dawid ka maa wɔde ogya hyee. Na Filistifoɔ no san foro baa bio de bɛyeree bɔnhwa no mu. Na Dawid bisaa Onyankopɔn bio, na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ. Nkɔ nkodi wɔn akyi, dane firi wɔn ho, na fa baka nnua no ntɛntɛnsoɔ bra wɔn so. Na sɛ wote nnanteɛ nka baka nnua no atifi a, ɛnneɛ firi kɔko, na Onyankopɔn afiri redi w'anim akɔkum Filistifoɔ dɔm no. Na Dawid yɛɛ sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no no. Na okunkum Filistifoɔ dɔm no firii Gibeon de kosii Geser. Na Dawid din tahyee nsase no nyinaa so. Na Awurade maa ne ho hu baa amanaman no nyinaa so. Brɛsosɔ Nwoma a edi kan, ti 15. Na osisii adan Dawid kurow mu, na osiesiee afa bi maa Nyankopɔn adaka no, na osii ntomadan maa no. Ɛno mu na Dawid kaa sɛ, Obiara nnsoa Nyankopɔn adaka no sɛ Lewifoɔ no ara nko, na wɔn na Awurade ayi wɔn sɛ wɔnsoa Nyankopɔn adaka no na wɔnsom no daa. Na Dawid boaa Israel nyinaa ano behyiaa Yerusalem sɛ, ɔrekɔfa Awurade adaka no de aba n'afa a wasiesie ama no no. Na Dawid boaa Aaron mma ne Lewifoɔ no ano, Kehat mma no mu, ɔsafohene Uriel ne ne nuanom, 120. Merari mma mu, ɔsafohene Asaia ne ne nuanom, 220. Gerson mma mu, ɔsafohene Yoel ne ne nuanom, 130. Elisafan mma mu, ɔsafohene Semaia ne ne nuanom, 200. Hebron mma mu, ɔsafohene Eliel ne ne nuanom, 80. Usiel mma mu, ɔsafohene Aminadab ne ne nuanom, 112. Na Dawid frɛɛ Sadok ne Abiatar, asɔfoɔ no, ne Lewifoɔ no, Uriel, Asaia, Yoel, Semaia, Eliel ne Aminadab, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Mo ne Lewifoɔ mu agyanom atitire, mo ne mo nuanom nnwira mo ho, na momfa Awurade Israel Nyankopɔn adaka no mmra deɛ masiesie mama no hɔ. Na akane no ɛnyɛ mo na moyɔeɛ nti na Awurade yɛn Nyankopɔn bu baa yɛn soɔ sɛ yɛanhwehwɛ no n'atorɔmuadeɛ no soɔ. Ɛnna asɔfoɔ ne Lewifoɔ no dwiraa wɔn ho sɛ wɔrekɔfa Awurade Israel Nyankopɔn adaka no aba. Na Lewifoɔ mma no soaa Nyankopɔn adaka no, sɛdeɛ Mose hyɛeɛ, sɛdeɛ Awurade asɛm no teɛ no. Wɔde ɛho mpoma no totoo wɔn kɔn ho. Na Dawid ka kyerɛɛ Lewifoɔ asafohene no sɛ, wɔmma wɔn nuanom adwontofoɔ no nkurakura adwomtoɔ adeɛ, mmɛnta, mmɛn, ne asankutene, ne nsambɔ nnawuro nnyinagyina hɔ mma wɔnte wɔn nka, na wɔmma wɔn nne so anigyeɛ mu. Na Lewifoɔ no yii Yoel ba Heman ne ne nuanom mu Berekia ba Asaf ne wɔn nuanom Merari mma mu Kusaia ba Etan de wɔn gyinagyinaa hɔ. Na wɔde wɔn nuanom a wɔtɔ so mmienu kaa wɔn ho: Sakaria, Ben, Yaasiel, Semiramot, Yehiel, Uni, Eliab, Benaia, Maaseia, Matitia, Elifelehu, Mikneia ne Obed-Edom ne Yeiel, apon ano hwɛfoɔ no. Na adwomtofoɔ Heman, Asaf ne Etan bɔɔ kɔbere nnawuta maa wɔtee nka. Na Sakaria ne Asiel ne Semiramot ne Yehiel ne Uni ne Eliab ne Maaseia ne Benaia bɔɔ mmɛnta mmabaa nne so. Na Matitia ne Elifelehu ne Mikneia ne Obed-Edom ne Yeiel ne Asaia bɔ asankuten nne a ɛtɔ so nwɔtwe so. Na Kenania, Lewifoɔ safohene wɔ mmasoɔ mu. Odi mmasoɔ no so, efiri sɛ, ɔyɛ nhunumufoɔ. Na Berekia ne Elkana ne adaka no apono ano hwɛfoɔ. Na Sebania ne Yosafat ne Netanel ne Amasai ne Sakaria ne Benaia ne Eleasa asɔfoɔ no ne ntotorobɛntohyɛnfoɔ a wɔhyɛn ntotorobɛnto Nyankopɔn adaka no anim. Na Obed-Edom ne Yehia ne adaka no apono no ano hwɛfoɔ. Ɛnna Dawid ne Israel mpanyin ne mpempem so asafohene no sii mu kɔe sɛ ɔrekɔfa Awurade apam adaka no afiri Obed-Edom fie aba anigye mu. Na Onyankopɔn boaa Lewifo a wɔso Awurade apam adaka no no. Wɔde anantwinini nson ne adwennini nson bɔɔ afɔdeɛ. Na Dawid hyɛ asaawa nwera batakari. Ɔno ne Lewifo a wɔso adaka no nyinaa, ne adwontofoɔ no ne ɔsafohene Kenania a odi mmasoɔ no soɔ no wɔ adwontofoɔ no mu. Na nwera asɔfotadeɛ nso hyɛ Dawid. Na Israel nyinaa de Awurade apam adaka no bae, osebɔ ne mmɛnhyɛne ne ntotorobɛnto ne nsambɔ nnawuro mu. Wɔde mmɛnta ne nsankutene maa wɔtee nka. Na Awurade apam adaka no duruu Dawid kurom no, Saulo babaa Mikal hwɛɛ mpomma mu, na ohunuu ɔhene Dawid sɛ ɔrehurihuri na ɔregorɔ no, obuu no animtiaa n'akoma mu. Berɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti dunsia. Na wɔde Nyankopɔn adaka no baa mu de besii ntomadan a Dawid asi ama no no mu. Na wɔbobɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ Nyankopɔn anim. Na Dawid wiee ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ no bɔ no, ɔde Awurade din hyiraa ɔman no. Na ɔkyekyɛɛ Israelfoɔ nyinaa, mmarima ne mmaa, obiara, paanoo mua ne nankum ne bobe aba taterɛ, na ɔyeyɛɛ Lewifoɔ no mu bi asomfo, Awurade adaka no anim, sɛ wɔnkamfo Awurade, Israel Nyankopɔn nna no ase nyi no ayɛ. Asaf na odi tire, na Sakaria di hɔ, Yeiel ne Semiramot ne Yehiel ne Matitia ne Eliab ne Benaia ne Obed-Edom ne Yeiel, wokurakura mmɛnta ne asankutene, na Asaf deɛ, ɔbɔ nnawuro a ɛgyegyeɛ. Na Benaia ne Yahasiel asɔfoɔ no hyɛnee ntotorobɛnto daa daa Nyankopɔn apam adaka no anim. Da no ara na Dawid maa wɔfaa Asaf ne ne nuanom so daa Awurade ase kane. Monna Awurade ase, mommɔ ne din, momma wonhunu ne nneyɛe aman mu. Monto no dwom, monto no ayɛyie dwom, monka n'anwanwadeɛ nyinaa. Momfa ne din kronkron nhyehyɛ mo ho, wɔn a wɔhwehwɛ Awurade akoma ntɔ wɔn yam. Mompɛ Awurade ne ne tumi akyiri kwan, monhwehwɛ n'anim daa daa. Monkae n'anwanwadeɛ a wayɔ, n'ahodwirideɛ ne n'anom atemmusɛm. Mo, n'akoa Israel asefoɔ, Yakob a ɔfaa no no mma. Ɔno ne Awurade yɛn Nyankopɔn, n'atemmudeɛ wɔ asase nyinaa so. Monkae n'apam no nkosi daa, Asɛm a ɔhyɛɛ awoɔ ntoatoasoɔ apem no, sɛdeɛ ɔne Abraham pameeɛ no ne ne ntam a ɔkaa Isak no. Na ɔde sii hɔ maa Yakob sɛ ahyɛdeɛ, ne Israel sɛ daa apam, kaa sɛ. Wo na mede Kanaan asase bɛma woɔ sɛ mo agyapadeɛ a wɔakyɛ no susuhoma soɔ. Bere a mo ano nnɔɔso, na moyɛ nnipa kakraa bi ne ahɔho wɔ mu, na wɔnenam firi ɔman mu kɔ ɔman mu, wofiri ahenni bi mu kɔ ɔman foforo bi mu no, wamma obi anhom wɔn so, na wɔn nti ɔkaa ahemfo anim. Monnka me nnipa a wɔasra wɔn no, na monnyɛ m'adiyifoɔ bɔne biara. Monto Awurade dwom, asase nyinaa. Mompae ne nkwagyeɛ mfiri da nkɔ da mu. Monka n'animuonyam wiase aman mu, ne n'anwanwadeɛ aman nyinaa mu. Na Awurade yɛ ɔkɛseɛ, na ɔsɛ ayɛyie sɛ, na ne ho yɛ hu anyame nyinaa so, na amanaman anyame nyinaa yɛ abosomhuhuo. Na Awurade deɛ, ɔno na ɔyɔɔ ɔsoro, anidie ne animuonyam wɔ n'anim, tumi ne anika wɔ ne tenabea. Aman mmusuakuo, momma Awurade animuonyam ne tumi. Momfa Awurade din no animuonyam mma no. Monsoa ayɛyɛdeɛ mmra n'anim. Monsɔre Awurade ahokeka kronkron mu. Asase nyinaa, mo ho mpopo n'anim. Nso wiase betim, ɛrenhinhim. Wɔmma ɔsoro ani nnye, na asase ho nsane no. Wɔnka no amanaman mu sɛ, Awurade adi hene! Ɛpo ne ne mayɛ bɛworo, mfofowa ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa bedi ahurusie. Ɛno na kwaeɛ mu nnua bɛto ahosane nnwom Awurade anim, na ɔreba abebu asase atɛn. Monna Awurade ase, na ɔyɛ, na n'adɔe wɔ hɔ daa. Na monka sɛ. Gye yɛn nkwa, yɛn nkwagyeɛ Nyankopɔn, na boaboa yɛn ano, na yi yɛn firi amanaman mu, na yɛnna wo din kronkron no ase, na yɛmfa w'ayɛyie nhyehyɛ yɛn ho. Nhyira ne Awurade Israel Nyankopɔn firi daa kɔsi daa. Na ɔman no nyinaa kaa sɛ, Amen! yii Awurade ayɛ. Ɛnna ogyaa Asaf ne ne nuanom hɔ Awurade apam adaka no anim, sɛ wɔnsom adaka no anim daa sɛdeɛ ehia da biara. Na Obed-Edom ne wɔn nuanom yɛ 68. Na Yedutun ba Obed-Edom ne Hosa yɛɛ apon ano hwɛfoɔ. Na ogyaa ɔsɔfoɔ Sadok ne ne nuanom asɔfoɔ hɔ Awurade tenabea no anim sorɔnsorɔmmea a ɛwɔ Gibea no, sɛ wɔmmɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ, ɔhyeɛ afɔrebukyia no so mma Awurade daa daa anɔpa ne anwummerɛ nyɛ sɛdeɛ wɔatwerɛ no Awurade mmara a ɔhyɛɛ Israel no mu nyinaa. Na Heman ne Yedutun ka wɔn ho, ne wɔn a woyii wɔn a wɔbobɔɔ wɔn din no nkae, sɛ wɔnna Awurade ase sɛ n'adɔe wɔ hɔ daa. Na Heman ne Yedutun ka wɔn ho kura ntotorobɛnto, ne nsambɔ nnawuru a wɔma no gyegyeɛ ne nneɛma a wɔde to Nyankopɔn dwom. Na Yedutun mma deɛ, na wɔwɔ ɛpono ano. Ɛnna ɔman no nyinaa sii mu kɔɔ wɔn afie. Na Dawid nso sane kɔ kohyiraa ne fie. Brɛsosɛm Nwoma a Edi Kan, ti dunson. Na Dawid te ne fie no, ɔka kyerɛɛ odiyifoɔ Natan sɛ. Hwɛ, me deɛ, mete ntweneduro dan mu, na Awurade apam adaka no wɔ ntoma ase. Na Natan ka kyerɛɛ Dawid sɛ. Adeɛ biara a ɛwɔ w'akoma mu no, yɔ, na Onyankopɔn di w'akyi. Na anadwo no ara, Nyankopɔn asɛm baa Natan nkyɛn sɛ. Kɔ na kɔka kyerɛ m'akoa Dawid sɛ, 'Sɛ Awurade seɛ nie, Ɛnyɛ wo na wobɛsi dan ama me na matena mu. Na mentenaa ɛdan mu pɛn firi da a mekɔyii Israel mebaeɛ no de abɛduru nnɛ da yi, na mmom mefiri ntomadan mu mekɔɔ ntomadan mu, na mefiri tenabea mekɔɔ tenabea. Baabiara a na me ne Israel nyinaa nenam no, maka makyerɛ Israel atemmufoɔ a mehyɛɛ wɔn sɛ wɔnyɛne me man mu bi sɛ, 'Adɛn nti na monsi ntweneduro dan mma me? Na afei, ka kyerɛ m'akoa Dawid sɛ, 'Sɛɛ na Asafo Awurade seɛ nie, Me deɛ, mefaa wo firii nnwan adidibea nnwan no akyi, Sɛ bɛyɛ me man Israel so panin, na madi w'akyi baabiara a wokɔeɛ, na matwitwa w'atamfo nyinaa afiri w'anim, na mayɛ wo din sɛ asase so nnipa akɛseɛ din. Na mɛsiesie baabi mama me man Israel, na madua wɔn na wɔatena wɔn afa, na wɔanha wɔn ho bio, na amumuyɔ mma ankɔ so ansɛe wɔn sɛ kane no, ne nna a mehyɛɛ atemmufoɔ sɛ wɔnni me man Israel soɔ no. Na mɛbrɛ w'atamfo nyinaa ase. Na meka kyerɛ wo sɛ Awurade besi efie ama wo. Na sɛ wo nna wie du na wo ne w'agyanom kɔda a. Mɛma w'aseni nso wɔ w'akyiri a obefiri wo mma mu, na mama n'ahenni atim. Ɔno na obesi dan ama me, na mɛma n'adwa atim akosi daa. Me deɛ, mɛyɛ no agya, na ɔno nso ayɛ me ɔba. Na m'adɔeɛ nso, merenyi memfiri ne ho, sɛdeɛ meyii no deɛ ɔdi w'anim no ho no, na mede no bɛsi me fie ne m'ahennie mu akɔsi daa, na n'ahennwa bɛtim hɔ akɔsi daa. Sɛdeɛ nsɛm yi nyinaa ne anisoadehunu yi nyinaa teɛ no, saa ara na Natan kasa kyerɛɛ Dawid. Ɛnna ɔhene Dawid ba bɛtenaa Awurade anim sɛ. Hwan ne me, Awurade Nyankopɔn, na hwan ne me fie na wode me abeduru sɛsɛɛ yi? Nanso yei yɛ w'ani so ketewa, Onyankopɔn, na woaka daakye a ɛwɔ akyirikyiri ho asɛm w'akoa fie ho, na woabu me sɛ onipa a ɔwɔ dibea a ɛkɔ soro, Awurade de Nyankopɔn, ɛdeɛn na Dawid nka nka ho mma wo bio, na ɛnyɛ w'akoa animuonyam? Na wo na wunim w'akoa, Awurade, W'akoa nti ne sɛdeɛ ɛwɔ w'akoma mu no na woadi saa asɛnkɛseɛ yi nyinaa, sɛ worema wɔahunu asɛnkɛseɛ no nyinaa. Awurade, obiara nni hɔ a ɔte sɛ woɔ, na Onyankopɔn biara nso nni w'akyi sɛ nsɛm a yɛde yɛn aso ateɛ no nyinaa. Na hwan na ɔte sɛ wo man Israel, asase so man biako a Onyankopɔn akɔgye wɔn afa ayɛ ɔman, na wode adeɛ akɛseɛ ne adeɛ a ɛyɛ hu agye din na woatutu amanaman, wo man a wogyee wɔn Misraim no anim no? Na wode wo man Israel ayɛ wo man afa de rekosi daa, na wo, Awurade, woayɛ wɔn Nyankopɔn. Na afei, Awurade, asɛm a wokaa no w'akoa ho ne ne fie ho no, ma no ntim nkosi daa, na yɔ no sɛdeɛ woaka no, na entim, na wo din no nso kɛse nkosi daa, na wɔnka sɛ, 'Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn ne Onyankopɔn ma Israel. Na ma w'akoa Dawid fie nsi w'anim pintinn. Na wo, me Nyankopɔn, woayi w'akoa asotire sɛ wobɛsi efie ama no, enti na w'akoa nso ahunu sɛdeɛ ɔbɔ mpaeɛ w'anim yi. Na afei, Awurade, wo ara ne Onyankopɔn, na woaka w'akoa ho asɛmpa yi. Na afei ma no nyɛ wo fɛ sɛ wobɛhyira w'akoa fie, na ensi w'anim daa, na deɛ wo, Awurade, wuhyira no no, na wɔahyira no. Brɛsosɛm Nwoma a Edi Kan, Ti dunwɔtwe. Na yei akyiri no, Dawid kunkum Filistifoɔ, na ɔbrɛɛ wɔn ase, na ɔgyee Gat ne ɛho nkurowa Filistifoɔ nsam. Na okunkum Moabfoɔ nso, na Moabfoɔ danee Dawid nkoa a na wɔsoa ayɛyɛdeɛ ba. Na Dawid kum Soba hene Hadadeser de kosii Hamat, ne koro a ɔkɔɔ sɛ ɔde ne nsa rekosi Eufrate asubɔnten ano no mu. Na Dawid kyeree ne dɔm mu nteaseɛnam apem, ne apɔnkɔsotefoɔ mpemnson, ne anammɔn mufoɔ mpem 20. Na Dawid twitwaa nteaseɛnam apɔnkɔ nyinaa nantin ntini, na ogyaw wɔn mu nteaseɛnam ɔha deɛ. Na Siriafo a wɔwɔ Damasko ba bɛboaa Sobahene Hadadeser no, Dawid kunkum Siriafo mu nnipa 22,000. Na Dawid de bansifoɔ sii Siriafo a wɔwɔ Damasko no so. Na Siriafo danee Dawid nkoa a na wɔsoa ayɛyɛdeɛ ba. Na Awurade maa Dawid dii nim baabiara a ɔkɔeɛ. Na Dawid gyee sika akyɛm a na Hadadeser nkoa kurakura no de baa Yerusalem. Na Dawid faa kɔbere bebree pa firii Hadadeser nkuro Tibhat ne Kun mu de bae. Ɛno na Salomo de yɔɔ kɔbere po ne adum ne kɔbere nnoɔma nnoɔma no. Na Hamathene Tou tee sɛ Dawid aka Sobahene Hadadeser dɔm nyinaa aguo no, ɔsomaa ne ba Hadoram baa ɔhene Dawid nkyɛn bɛkyeaa no hyiraa no, sɛ ɔne Hadadeser ako na waka no aguo nti, ɛfiri sɛ, na Hadadeser ne Tou redi ako. Na okura sika ne dwetɛ ne kɔbere nnwinne ahodoɔ nyinaa bae. Ɛnonom nso na ɔhene Dawid yɛɛ no kronkron maa Awurade, ne dwetɛ ne sika a ɔkɔsoa firii amanaman no nyinaa, Edomfoɔ ne Moabfoɔ ne Amonmma ne Filistifoɔ ne Amalekfoɔ mu. Nanso Seruia ba Abisai kum Edomfoɔ mu nnipa 18,000 Nkyene Bɔnhwa no mu, na ɔde bansifoɔ sii Edomfoɔ so. Na Edomfoɔ nyinaa danee Dawid nkoa. Na Awurade maa Dawid dii nim deɛ ɔkɔeɛ nyinaa. Na Dawid dii Israel nyinaa so hene, na odii atemmusɛm ne asɛntenenee maa ne man nyinaa. Na Seruia ba Yoab na na odi dɔm no soɔ. Na Ahilud ba Yehosafat ne ɔsɛnkaefoɔ. Na Ahitub ba Sadok ne Abiatar ba Abimelek ne asɔfoɔ. Na Sausa ne ɔtwerɛfoɔ. Na Yehoiada ba Benaia di Keretifoɔ ne Peletifoɔ no so. Na Dawid mma a odi kan no na wɔyɛ ɔhene no ankɔbeafoɔ. Berɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 19. Na yei akyiri no, Amonfoɔ hene Nahas wui, na ne ba bedii n'adeɛ. Ɛnna Dawid kaa sɛ. Mɛyɛ Nahas ba Hanun adɔeɛ, na n'agya yɛɛ me adɔeɛ. Na Dawid somaa abɔfoɔ sɛ wɔnkɔma no hyɛden n'agya nti. Na Dawid nkoa no sii mu kɔɔ Amonfoɔ asase so kɔɔ Hanun nkyɛn sɛ ɔrekɔma no hyɛden. Ɛnna Amonfoɔ asafohene ka kyerɛɛ Hanun sɛ. W'agya ni na Dawid di w'anim na enti wɔsomaa wo nkyɛn hyɛdenmafoɔ yi? Ɛnyɛ asase so mu pɛɛpɛe ne ne butuo ne ne nsra nti na ne nkoa aba wo nkyɛn yi? Ɛnna Hanun faa Dawid nkoa no, na oyiyii wɔn, na otwitwaa wɔn ntadeɛ mu fa-fa de beduruu wɔn srɛkyire, na ogyaa wɔn kwan. Na wɔba bɛkaa mmarima no ho asɛm kyerɛɛ Dawid. Ɛnna ɔsoma kohyiaa wɔn, ɛfiri sɛ, wɔasopa mmarima no pa ara. Na ɔhene ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Montena Yeriko nkosi sɛ mo bɔdwesɛ befuo ansa na moasane aba. Na Amonfoɔ no hunuu sɛ wɔn ho abɔn Dawid no, Hanun ne Amonfoɔ de dwetɛ dwetikɛseɛ apem soma maa wɔde kɔgyee Mesopotamia ne Maaka Siria ne Soba nteaseɛnam ne apɔnkɔsotefoɔ adɔm. Na wɔgyee nteaseɛnam 32,000 ne Maaka hene ne ne man adɔm, na wɔba bɛkyeree nsraban Medeba anim. Na Amonfoɔ no nso firii wɔn nkuro mu boaboaa wɔn ano baa akono hɔ. Na Dawid teeɛ no, ɔsomaa Yoab ne nnɔmmarima dɔm no nyinaa kɔe. Na Amonfoɔ no firii adi, na wɔbɛbaee dɔm no mu kuro no pono ano. Na ahemfo a wɔbaeɛ no, wɔn nko dii petee mu. Na Yoab hunuu sɛ ɛdɔm no ani kyerɛ no soɔ n'anim ne n'akyiri no, ɔyii Israel mu mmeranteɛ nyinaa, na ɔbaee wɔn mu kɔhyiaa Siriafoɔ. Na ɛdɔm no nkaeɛ no, ɔde wɔn hyɛɛ ne nua Abisai nsam. Na ɔbaee mu kohyiaa Amonfoɔ no, na ɔkaa sɛ. Sɛ Siriafoɔ yɛ den sene me a, bra bɛboa me, na sɛ Amonfoɔ yɛ den sene wo a, mɛba mabɛboa wo. Hyɛ wo ho den, na ma yɛn ho nyɛ den mma yɛn man ne yɛn Nyankopɔn nkuro, na Awurade deɛ, deɛ ɔpɛ na ɔnyɔ. Na Yoab ne ɛdɔm a ɛka ne ho no twe pinii Siriafoɔ anim bɛnee wɔn koe, na wogui wɔ n'anim. Na Amonfoɔ no hunuu sɛ Siriafoɔ aguɔ no, wɔn nso gui ne nua Abisai anim kɔhyɛnee kuro no mu. Na Yoab sane baa Yerusalem. Na Siriafoɔ no hunuu sɛ wɔagu wɔ Israel anim no, wɔsomaa abɔfoɔ kɔpɔn Siriafoɔ a wɔwɔ asuogya no bae. Na Hadadeser sahene Sofak di wɔn anim. Na wɔbɛka kyerɛɛ Dawid no, ɔkɔboaa Israel nyinaa ano kotwaa Yordan, na ɔkɔtoo wɔn twaa wɔn so mpasua. Na Dawid yerɛɛ ɛdɔm no mu sɛ ɔrekohyia Siriafoɔ no ne wɔn ako. Na wɔne no koe, na Siriafoɔ gui Israel anim. Na Dawid kunkum Siriafoɔ mu nteaseɛnamfoɔ 7,000 ne anammɔn mufoɔ 40,000, na okum ɔsahene Sofak nso. Na Hadadeser nkoa hunuu sɛ wɔagu wɔ Israel anim no, wɔne Dawid yɛɛ asomdwoe apam, na wɔsom no. Na Siriafoɔ ampɛ sɛ wɔboa Amonfoɔ no bio. Berɛsosɛm Nwoma a Edi Kan, ti 20. Na afe no twaa mu no, ɛberɛ a ahemfo tu sa mu no, Yoab de dɔm ne ahoɔden nyinaa kɔ kɔsɛee Amonfoɔ asase, na ɔkɔkaa Raba hyɛɛ mu. Na Dawid deɛ, ɔtenaa Yerusalem. Na Yoab bɔɔ Raba na obubui, na Dawid yii wɔn hene abotire firii ne ti. Na ohunuu sɛ ne duruduro yɛ sika dwetikɛseɛ na aboɔden aboɔ wɔ mu, na wɔde bɔɔ Dawid ti. Na wɔde kurow no mu asadeɛ bebree pa firi bae, na wɔde ɔman a wɔwɔ mu no firi bae. Na ɔmaa wɔde awan ne fatudadeɛ ne dadeɛ mmonnua yɔɔ adwuma, na saa na ɔde yɛɛ Amonfoɔ nkuro nyinaa. Ɛnna Dawid ne ne man nyinaa sane baa Yerusalem. Na yei akyiri no, ɔko sɔree wɔ Geser wɔne Filistifoɔ. Ɛno mu na Husani Sibekai kum Sipai a ofiri abrane mma mu, na ɔbrɛɛ wɔn ase. Na wɔne Filistifoɔ nyaa ɔko bio. Na Yair ba Elhanan kum Gatni Goliat nua Lami. Na ne pea dua te sɛ ntomanwomfoɔ sadua. Na wonyaa ɔko bio wɔ Gat. Na ɔbarima tentene bi wɔ hɔ a ne nsateaa ne ne nansoaa yɛ nsiansia, ɛyɛ 24. Na ɔno nso wɔwoo no maa abrane no. Na otwitwaa Israel mpoa no, Yonatan a ɔyɛ Dawid nua Sima ba kum no. Yeinom na wɔwoo wɔn maa abrane no wɔ Gat. Na wɔtotɔɔ Dawid ne ne nkoa nsa ano. Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 21. Na Satan gyina tiaa Israel, na opiapiaa Dawid sɛ ɔnkan Israel. Na Dawid ka kyerɛɛ Yoab ne ɛdɔm no mu asafohene sɛ. Monkɔ nkɔkan Israel mfiri Beer-Seba nkoduru Dan na mummebua me, na minhunu wɔn dodoɔ. Na Yoab kaa sɛ. Awurade nka ne man ho sɛdeɛ wɔteɛ yi mprɛ ɔha so. Me wura ɔhene, ɛnyɛ wɔn nyinaa ne me wura nkoa anaa? Adɛn nti na me wura rehwehwɛ yei? Adɛn nti na ɛnyɛ asodie ma Israel? Nanso ɔhene asɛm no yɛɛ Yoab so den. Na Yoab firii adi kokyini faa Israel nyinaa mu, na ɔsane baa Yerusalem. Na Yoab de ɔman no nkaneeɛ dodoɔ brɛɛ Dawid. Na Israel nyinaa ano si ɔpepem ne mpemha, nnipa a wɔtwe nkrantɛ. Na Yuda ano si mpemahanan aduɔson, nnipa a wɔtwe nkrantɛ. Na Lewi ne Benyamin deɛ, Yoab ankan wɔn, ɛfiri sɛ, ɔhene asɛm no yɛɛ no ahi. Nanso asɛm yi ansɔ Nyankopɔn ani nti, ɔbɔɔ Israel. Na Dawid ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ. Mayɛ bɔne pa ara sɛ madi saa asɛm yi, na afei mesrɛ wo, ma w'akoa amumuyɔ nsene nkɔ, na madi nkwaseasɛm sɛ. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Dawid dehunufoɔ Gad sɛ. Kɔ na kɔka kyerɛ Dawid sɛ, 'Sɛ Awurade seɛ nie, Adeɛ mmiɛnsa na mede resi w'anim, fa emu biako, na menyɛ wo. Na Gad baa Dawid nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ. Sɛ Awurade seɛ nie, Fa emu biako, sɛ mfeɛ mmiɛnsa kɔm oo, anaa abosome mmiɛnsa dwane wɔ w'ahohiahiafoɔ anim a w'atamfo nkrantɛ reto wo oo, anaa Awurade afenaa ne asase no so yaredɔm nnansa a Awurade bɔfoɔ resɛe nnipa Israel ahyeɛ nyinaa mu oo. Afei hwɛ asɛm ko a memfa mensane menkɔ deɛ ɔsomaa me no. Ɛnna Dawid ka kyerɛɛ Gad sɛ, Me ho hiahia me sɛ, na menhwe Awurade nsam ɛ! Na ne mmɔborɔhunu dɔɔso sɛ, na onipa nsam na wɔmma menhweɛ. Na Awurade maa ɔyaredɔm baa Israel so, na Israel mu nnipa 70,000 wuwui. Na Onyankopɔn somaa ɔbɔfoɔ maa no kɔɔ Yerusalem sɛ ɔnkɔsɛe hɔ. Na ɔresɛe hɔ no, Awurade hwɛe, na onuu ne ho bɔne no ho, na ɔka kyerɛɛ ɔbɔfoɔ a ɔresɛe hɔ no sɛ, Adɔɔso, afei pono wo nsa. Nso na Awurade bɔfoɔ no gyina Yebusini Ornan ayuporebea ho. Na Dawid maa n'ani so, na ohunuu Awurade bɔfoɔ no sɛ ogyina asase ne ɔsoro ntam, na n'afena a watwe kura ne nsam, na watene no Yerusalem so. Ɛnna Dawid ne mpanimfoɔ a wɔfirafira ayitoma no de wɔn anim butubutuu fam. Na Dawid ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ. Ɛnyɛ me na mese wɔnkan ɔman no, na me na mayɛ bɔne na mayɛ deɛ ɛnyɛ yi. Na nnwan yi deɛ, ɛdeɛn na wɔayɔ, Awurade me Nyankopɔn? Ma wo nsa mmra me so ne m'agya fie so, na mma no mma wo man so mmɛbɔ wɔn. Ɛnna Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛɛ Gad sɛ ɔnkɔka nkyerɛ Dawid sɛ Dawid mforo nkɔ nkosi afɔrebukyia mma Awurade, Yebusini Ornan ayuporebea hɔ. Na Dawid foro kɔe sɛdeɛ Gad asɛm a ɔde Awurade din kaeɛ no teɛ. Na Ornan danee ne ho, na ohunuu ɔbɔfoɔ no. Na ne mma baanan ka ne ho, na wɔde wɔn ho huntae. Na Ornan repore ayuo. Na Dawid duruu Ornan nkyɛn no, Ornan danee n'ani na ohunuu Dawid. Ɛnna ofirii adi firii ayuporebea hɔ, na ɔkotow Dawid de n'anim butuw fam. Na Dawid ka kyerɛɛ Ornan sɛ. Fa ayuporebea yi ma me na minsi so afɔrebukyia memma Awurade. Fa ma me sɛdeɛ ne boɔ teɛ, na wɔasi ɛhaw no kwan afiri ɔman no so. Na Ornan ka kyerɛɛ Dawid sɛ. Gye fa, na me wura ɔhene nyɛ deɛ ɛsɔ n'ani. Hwɛ, mema anantwi a wɔde bɛbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ, ne ɔporeɛ teaseɛnam a wɔde bɛyɛ nnyina. ne ayuo a wɔde bɛyɛ aduane afɔdeɛ, mede ne nyinaa mema. Na ɔhene Dawid ka kyerɛɛ Ornan sɛ, Dabi, na tɔ na mɛtɔ no sɛdeɛ ne boɔ teɛ, na meremfa adeɛ a ɛyɛ wo deɛ memma Awurade sɛ mede adeɛ a mammɔ ho ka bɛbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ. Na Dawid maa Ornan sika a wɔakarie nnwetɛbena ahansia de tɔɔ hɔ. Na Dawid sii hɔ afɔrebukyia maa Awurade, na ɔbɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoeɛ afɔdeɛ. Na ɔfrɛɛ Awurade no, wɔde ogya firi soro gyee no so ɔhyeɛ afɔrebukyia no so. Ɛnna Awurade kasa kyerɛɛ ɔbɔfoɔ no, na ɔde n'afena hyɛɛ bɔha mu. Ɛberɛ a Dawid hunuu sɛ Awurade agye no soɔ, Yebusini Ornan ayuporebea no, ɔbɔɔ afɔdeɛ hɔ. Na berɛ no na Awurade tenabea a Mose yɔɔ no ɛserɛ soɔ ne afɔrebukyia no wɔ sorɔnsorɔmmea a ɛwɔ Gibeon no mu. Nanso Dawid antumi ankɔ ɛno anim ankɔhwehwɛ Onyankopɔn, ɛfiri sɛ na ehu aka no Awurade bɔfoɔ no afena anim. Berɛsosɛm Nwoma a Edi Kan, ti 22. Na Dawid kaa sɛ. Yei ne Awurade Nyankopɔn fie no, na yei ne Israel ɔhyeɛ afɔrebukyia no. Na Dawid kaa sɛ wɔmmoa ahɔhoɔ a wɔwɔ Israel asase soɔ no ano, na ɔsisii aboɔ paefoɔ sɛ wɔmpae aboɔ a wɔasene, na wɔmfa nsi Nyankopɔn fie no. Na Dawid siesiee dadeɛ bebree a wɔmfa mmɔ aboboano apono ho nnadewa, ne nkɔtɔkorɔ ne kɔbere pii a enni nkariiɛ, ne ntweneduro nnua a enni nkaneeɛ. Na Sidonfoɔ ne Tirofoɔ de ntweneduro nnua pii brɛɛ Dawid. Na Dawid kaa sɛ. Me ba Salomo yɛ abɔfra na ɔyɛ bɔkɔɔ, na fie no, wonsi mma Awurade mma no nso kɛse pa, na ennye din ne afɛfɛdeɛ mma nsase nyinaa. Na enti mesiesie mama no. Na Dawid siesiee adeɛ pii pa ansa na ɔrewuo. Na ɔfrɛɛ ne ba Salomo, na ɔhyɛɛ no sɛ onsi efie mma Awurade, Israel Nyankopɔn. Na Dawid ka kyerɛɛ ne ba Salomo sɛ. Me deɛ, ɛwɔ m'akoma mu sɛ mesi efie ama Awurade, me Nyankopɔn din. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, 'Woaka mogya bebree agu, na woadi ako akɛseɛ. Nsi efie mma me din, na woaka mogya bebree agu fam wɔ m'anim. Hwɛ, wɔbɛwo ɔbabarima ama wo, ɔno na ɔbɛyɛ ahodwoɔ nipa, na mɛma ne ho adwo no afiri n'atamfo nyinaa ho ahyia. Na Salomo a aseɛ ne Asomdwoeni na ɛbɛyɛ ne din. Na asomdwoe ne kommyɛ nso na mede bɛba Israel so ne berɛ soɔ. Ɔno na ɔbɛsi efie ama me din, na ɔno na ɔbɛyɛ me ɔba, na me nso mɛyɛ no agya. Na mɛma n'ahennie adwa atim Israel so akɔsi daa. Afei, me ba, Awurade nni w'akyi, na yɛ prɔmprɔm, na si Awurade wo Nyankopɔn fie no, sɛdeɛ ɔkaa no wo ho no. Na Awurade mma wo nimdeɛ ne nhunumu, na ɔnhyɛ wo Israel ho mmara, na hwɛ Awurade wo Nyankopɔn mmara di so. Sɛ wohwɛ wo ho sɛ wubedi ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a Awurade hyɛɛ Mose Israel ho no so a, ɛnneɛ wobɛyɛ prɔmprɔm. Hyɛ wo ho den na pirim w'anim. Nsuro, na w'akoma ntu. Na hwɛ, m'amanneɛ mu no, masiesie Awurade fie no ho sika dwetikɛseɛ mpemha ne dwetɛ dwetikɛseɛ pepem, na kɔbere ne dadeɛ deɛ, ɛnni nkariiɛ, ɛfiri sɛ ɛdɔɔso pii pa. Na nnua ne aboɔ nso, masiesie, na wode ebi aka ho. Nso wowɔ adwumayɛfoɔ pii pa, aboɔ paefoɔ ne aboɔ ne nnua adwumfoɔ, ne adwuma nyinaa mu adwumfoɔ, sika, dwetɛ ne kɔbere ne dadeɛ no nni ano. Sɔre na yɔ, na Awurade nni w'akyi. Ɛnna Dawid hyɛɛ Israel mmapɔmma nyinaa sɛ wɔmmoa ne ba Salomo, na ɔse. Ɛnyɛ Awurade mo Nyankopɔn na odi mo akyire na wama mo ho nyinaa adwo mo ahyia? Na ɔde asase no sofoɔ ahyɛ me nsa, na wabrɛ asase no ase Awurade ne ne man anim. Afei momfa mo akoma ne mo kra mma sɛ mobɛhwehwɛ Awurade mo Nyankopɔn, na monsɔre nkosi Awurade Nyankopɔn kronkronbea no, na wɔmfa Awurade Apam Adaka no ne Nyankopɔn akronkronneɛ no mmra efie a wɔbesi ama Awurade din no mu. Berɛsosɛm Nwoma a Edi Kan, ti 23. Na Dawid bɔɔ akora na nna pii mee no no, wɔde ne ba Salomo sii Israel so hene. Na ɔboaa Israel mmapɔmma nyinaa ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ no ano hyiae. Na wɔkan Lewifoɔ no. Nnipa a wɔadi mfirihyia 30 ne akyire no, na wɔn dodoɔ sɛdeɛ wɔsi a wɔyɛ mmarima ara nko yɛ 38,000. Yeinom mu 24,000 na wɔnhwɛ Awurade fie adwuma no soɔ, na 6,000 nyɛ atwerɛfoɔ ne atemmufoɔ, na 4,000 nyɛ apono ano hwɛfoɔ, na 4,000 nso mfa nneɛma a meyɛ memaa ayɛyie no nyi Awurade ayɛ. Na Dawid buu wɔn mu abupɛn abupɛn, Lewi mma Gerson, Kohat ne Merari. Gersonfoɔ ne Ladan ne Simei. Ladan mma ne otitire Yehiel ne Setam ne Yoel, wɔyɛ baasa. Simei mma ne Selomot ne Hasiel ne Haran, wɔyɛ baasa. Yeinom ne Ladan agyanom atitire. Na Simei mma ne Yahat, Sisa ne Yeus ne Beria. Yeinom ne Simei mma, wɔyɛ baanan. Na Yahat di tire, na Sisa di hɔ. Na Yeus ne Beria nni mma pii nti, wɔyɛɛ ɔkan mu agya fie biako. Kohat mma ne Amram, Yishar, Hebron ne Usiel, wɔyɛ baanan. Amram mma ne Aaron ne Mose. Na oyii Aaron sɛ ɔmmɛyɛ ade kronkronkron no ho adeɛ, ɔno ne ne mma nkosi daa, sɛ wɔnhye aduhuam Awurade anim, na wɔnsom, na wɔmfa ne din nhyira nkosi daa. Na Nyankopɔn nipa Mose deɛ, wɔbɔɔ ne mma din fraa Lewi abusuakuo no mu. Mose mma ne Gersom ne Elieser. Gersom mma, Sebuel di tire, na Elieser mma, Rehabia di tire. Na Elieser nni mma foforɔ, na Rehabia mma deɛ, na wɔdɔɔso pii. Yishar mma, Selomit di tire, Hebron mma, Yeria di tire, Amaria di hɔ, Yahasiel tɔ so mmiɛnsa, Yekameam tɔ so nnan. Usiel mma, Mika di tire, na Yisia di hɔ. Merari mma ne Mali ne Musi. Mali mma ne Eleasar ne Kis. Na Eleasar wui, na onni mmabarima, mmammaa nko na ɔwɔ. Na wɔn nuanom Kis mma waree wɔn. Musi mma ne Mali ne Eder ne Yeremot, wɔyɛ baasa. Yeinom ne Lewi mma sɛdeɛ wɔn mpanyin fie teɛ. Agyanom mu atitire, sɛ wɔkan wɔn mmiako mmiako sɛdeɛ wɔn din dodoɔ teɛ a, wɔyɔ Awurade fie som adwuma no a wɔdi mfirihyia 20 ne akyire. Na Dawid kaa sɛ. Awurade, Israel Nyankopɔn ama me man ho adwo wɔn na wɔatena Yerusalem akosi daa. Na Lewifoɔ no nso ansoa tenabea no ne ne som ho nneɛma no nyinaa bio. Ɛfiri sɛ, Dawid nsɛm a edi akyire no mu no, wɔkan Lewi mma no dodoɔ de firi deɛ wadi mfirihyia 20 soɔ de rekorɔ. Na wɔn adwuma ne sɛ wɔhwɛ Aaron mma no nsa ano, sɛ wɔnsom Awurade fie n'abannwa so ne mpia no mu, na wɔmma akronkronneɛ no nyinaa ho mfi, na wɔnyɛ Onyankopɔn fie som adwuma, na wɔnyɔ kyerɛ paanoo ne asikyiresiam, aduane afɔdeɛ ne apiti taterɛ ne dade ayowa ne akyeduane ho adeɛ, na wɔnhwɛ ɔhyɛ adeɛ ne susuo adeɛ nyinaa so. Na onnyina hɔ anɔpa daa nna ase nyi Awurade ayɛ, na anwummere nso saa ara, na wɔmmɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ nyinaa mma Awurade homeda ne bosome foforɔ ne afahyɛ mu, ne dodoɔ mu sɛdeɛ n'atorɔmuadeɛ teɛ daa Awurade anim, na wɔnyɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no ho som adwuma, ne kronkronbea som adwuma, ne wɔn nuanom Aaron mma som adwuma no mfa nsom Awurade fie. Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 24. Na Aaron mma no deɛ, wɔn mu nkyekyɛmu nie: Aaron mma ne Nadab ne Abihu, Eleasa ne Itamar. Na Nadab ne Abihu dii wɔn agya anim wuwui a wonni mma. Na Eleasa ne Itamar bedii asɔfoɔ. Na Dawid buu wɔn mu, Sadok a ofiri Eleasa mma mu ne Ahimelek a ofiri Itamar mma mu, sɛdeɛ wɔn adwumayɛ dibea teɛ wɔ wɔn som no mu. Na wɔhunuu Eleasa mma mu mmarima no mu atitire bebree sene Itamar mma mu, na wobuu wɔn mu. Eleasa mma nyaa mpanyimfie atitire 16, na Itamar mma, wɔn mpanyimfie so, nwɔtwe. Na wobuu wɔn mu ntonto so, yeinom ne yeinom. Na kronkronbea mmapɔmma ne Nyankopɔn mmapɔmma no firi Eleasa mma ne Itamar mma mu. Na Netanel ba ɔtwerɛfoɔ Semaia a ofiri Lewifoɔ mu no twerɛɛ wɔn. Ɔhene ne mmapɔmma ne ɔsɔfoɔ Sadok ne Abiatar ba Ahimelek ne asɔfoɔ no ne Lewifoɔ agyanom mu atitire no anim. Wɔtwee agya fie biako maa Eleasar ansa na ɔretwe biako nso ama Itamar. Na ntonto a efirii kane no yɛɛ Yoiarib deɛ, deɛ etia mmienu yɛɛ Yedaia deɛ, Harim deɛ tɔɔ so mmiɛnsa, Seorim deɛ nnan, Malkia deɛ nnum, Meyamin deɛ nsia, Hakos deɛ nson, Abia deɛ nwɔtwe, Yesua deɛ nkron, Sekania deɛ edu, Eliasib deɛ dubiako, Yakim deɛ dumienu. Hupa deɛ, dumiɛnsa, Yesebeab deɛ, dunan, Bilga deɛ, dunum, Imer deɛ, dunsia, Heser deɛ, dunson, Hapises deɛ, dunwɔtwe, Petahia deɛ, dunkron, Yeheskel deɛ, 20, Yakin deɛ, 21, Gamul deɛ, 22, Delaia deɛ, 23, Maasia deɛ, 24. Yei ne wɔn adwumayɔ dibea, sɛdeɛ wɔn som no teɛ, sɛ wɔnhyɛne Awurade fie sɛ wɔn atorɔmuadeɛ a ɛnam wɔn agya Aaron so baeɛ no, sɛdeɛ Awurade, Israel Nyankopɔn hyɛɛ no no. Na Lewi mma a aka no deɛ, Amram mma mu, Subael, Subael mma mu, Yedeia, Rehabia deɛ, Rehabia mma mu, Yisia di tire, Yisharfoɔ mu, Selomot. Selomot mma mu: Yahat. Na Hebron mma ne: Yeria, otitire Amaria di hɔ. Yahasiel tɔ so mmiɛnsa, Yekameam tɔ so nnan. Usiel mma: Mika. Mika mma mu: Samir. Mika nua Yisia. Yisia mma mu: Sakaria. Merari mma ne: Mali ne Musi. Ne ba Yaasia mma: Beno. Merari mma a wɔyɛ ne ba Yesia deɛ: Beno, Soham ne Sakur ne Ibri. Mali deɛ: Eleasa, na ɔno deɛ, onni mma. Kis deɛ: Kis mma: Yerahmeel. Na Musi mma ne: Mali ne Eder ne Yerimot. Yeinom ne Lewifoɔ mma sɛdeɛ wɔn mpanyin fie teɛ. Na yeinom nso twee ntonto sɛ wɔn nuanom Aaron mma no ara, Ɔhene Dawid ne Sadok ne Ahimelek ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ agyanom atitire no anim, agya no mu atitire sɛ ne nua kumaa ara. Berɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 25. Nso Dawid ne ɛdɔm so asafohene no yiyii Asaf ne Heman ne Yedutun mma no mu wɔn a wɔnsom mfa nsankutene ne mmɛnta ne nnawuro nhyɛ nkɔm. Na nnipa a na wɔyɔ adwuma no sɛdeɛ wɔn som teɛ no dodoɔ nie: Asaf mma mu, Sakur ne Yosef ne Netania ne Asarela, Asaf mma a wɔhyɛ Asaf aseɛ. Ɔno nso, na ɔhyɛ ɔhene nsa ano nkɔm. Yedutun deɛ, Yedutun mma ne: Gedalia ne Seri ne Yesaia ne Simei, Hasabia ne Matitia. Baasia no hyɛ wɔn agya Yedutun ase. Ɔno na okura sankuten hyɛ nkɔm de aseda ne ayɛyie ma Awurade. Heman deɛ, Heman mma ne: Bukia, Matania, Usiel, Sebuel ne Yerimot, Hanania, Hanani, Eliata, Gidalti ne Romamti-Eser, Yosbekasa, Maloti, Hotir, Mahasiot. Yeinom nyinaa ne ɔhene dehunufoɔ Heman mma sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no bɔ sɛ ɔbɛma no soɔ no. Ɛfiri sɛ, Onyankopɔn maa Heman mmabarima dunan ne mmammaa baasa. Yeinom nyinaa hyɛ wɔn agyanom ase Awurade fie dwomtoɔ no mu, kurakura nnawuro ne mmɛnta ne nsankutene, som Nyankopɔn fie, wɔ ɔhene no, asafo ne Yedutun ne Heman ase. Na wɔne wɔn nuanom a wɔakyerɛ wɔn Awurade dwomtoɔ no ano si nhunumufoɔ ara nko 288. Na wɔtwee ɔhwɛ adwuma no so ntonto, akumaa sɛ ɔkɛseɛ, nhunumufoɔ ne osuani, wɔsesɛ pɛ. Na ntonto a edi kan no firi maa Asaf de maa Yosef. Gedalia deɛ tia mmienu, ɔne ne nuanom ne ne mma yɛ 12. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ne Sakur, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so nnan no firi maa Yisri, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so nnum ne Netania, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so nsia ne Bukia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so nson ne Yesarela, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so nwɔtwe ne Yesaia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so nkron ne Matania, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so du ne Simei, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so dubaako ne Asarel, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 12 ne Hasabia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 13 ne Subael, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 14 ne Matitia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 15 ne Yeremot, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 16 ne Hanania, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 17 ne Yosbekasa, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 18 ne Hanani, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 19 ne Maloti, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 20 ne Eliata, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 21 ne Hoti, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 22 ne Gidalti, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 23 ne Mahasiot, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 24 ne Romamti-Eser, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Berɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 26. Apono ano hwɛfoɔ no mu nkyekyɛmu nie: Korafoɔ no mu, Kore ba Meselemia, ofiri Asaf mma mu. Na Meselemia wɔ mma: Sakaria n'abakan, Yediael tia 2, Sebadia tɔ so 3, Yatniel tɔ so 4, Elam tɔ so 5, Yohanan tɔ so 6, Eliehoenai tɔ so 7. Na Obed-Edom wɔ mma: Semaia n'abakan, Yehosabad tia 2, Yoa tɔ so 3, Sakar tɔ so 4, Netanel tɔ so 5, Amiel tɔ so 6, Isakar tɔ so 7, Peuletai tɔ so 8. Na Onyankopɔn ahyira no. Na ne ba Semaia so, wɔwoo mma maa no. Wodii wɔn agya fie so. Na wɔyɛ mmarima a wotumi wɔn ho. Semaia mma ne Otni ne Refael ne Obed, Elsabad a ne nuanom Elihu ne Semakia yɛ nnipa a wotumi wɔn ho. Yeinom nyinaa firi Obed-Edom mma mu. Wɔne wɔn mma ne wɔn nuanom, mmarima a wotumi wɔn ho a wɔwɔ ɔsom mu ahoɔden. Wɔyɛ 62 a wɔyɛ Obed-Edom deɛ. Na Meselemia wɔ mma ne nuanom, nnipa a wotumi wɔn ho 18. Na Hosa a ofiri Merari mma mu no wɔ mma. Simri na odi tire. Ɔnyɛ abakan deɛ, nanso n'agya na ɔde no sii tire. Hilkia tia 2, Tebalia tɔ so 3, Sakaria tɔ so 4. Hosa mma ne ne nuanom nyinaa yɛ 13. Yeinom ne apono ano hwɛfoɔ no nkyekyɛmu, sɛdeɛ mmarima no atitire teɛ. Wɔwɔ ɔwɛn adwuma wɔn nuanom ntentensoɔ, sɛ wɔnsom Awurade fie. Na wɔtwee ntonto, akumaa te sɛ ɔkɛseɛ, wɔn mpanyin fie so, ɛpono ne ɛpono so. Na apueeɛ ntonto no firi maa Selemia. Na ne ba Sakaria a ɔyɛ nimdeɛ mu fotufoɔ, wɔtwee ntonto no firii atifi fam. Obed-Edom deɛ wɔ anafoɔ fam, na ne mma deɛ ne anoboa dan no. Supim ne Hosa deɛ wɔ atɔeɛ fam. Saleket pono ho, aforoeɛ tempɔn no so, ɔwɛn wɔ ɔwɛn ntentensoɔ. Lewifoɔ baasia wɔ apueeɛ, baanan wɔ atifi fam da koro, baanan wɔ anafoɔ fam da koro, na anoboa dan no ho deɛ, baanu baanu. Parbar deɛ wɔ atɔeɛ fam, nnipa baanan wɔ ɔtempɔn no ano, na baanu wɔ Parbar ho. Yeinom ne apono ano hwɛfoɔ nkyekyɛmu no, Korafoɔ mma ne Merari mma no mu. Na Ahia a ɔyɛ Lewifoɔ no mu bi di Nyankopɔn fie akoradeɛ ne akronkronneɛ akoradeɛ no so. Ladan mma, Gersonni no mma a wɔyɛ Ladan deɛ no, Gersonni Ladan agyanom atitire: Yehieli, Yehieli mma, Setam ne ne nua Yoel dii Awurade fie akoradeɛ no so. Amramfoɔ, Yisharfoɔ, Hebronfoɔ, Usielfoɔ no mu na Mose ba Gersom ba Sebuel di akoradeɛ no so bapɔmma. Na ne nuanom yɛ Elieser deɛ, ne ba Rehabia, ne ba Yesaia, ne ba Yoram, ne ba Sikri, ne ba Selomot. Ɔno Selomot ne ne nuanom di akronkronne a ɔhene Dawid ne agyanom atitire mpempem ne ɔha ha so asafohene ne dɔm asafohene no yɛɛ no kronkron no akoradeɛ nyinaa so. Akodie ne asadeɛ mu na wɔde firi yɛɛ no kronkron, sɛ ɔde rehyɛ Awurade fie no den. Na nnoɔma nyinaa nso a ɔdehunufoɔ Samuel ne Kis ba Saulo ne Ner ba Abner ne Seruia ba Yoab yɛɛ no kronkron no, ɛhyɛ Selomot ne ne nuanom nsa. Yisharfoɔ mu na Kenania ne ne mma di Israel so anihumafoɔ adwuma mu. Wɔyɛ atwerɛfoɔ ne atemmufoɔ. Hebronfoɔ mu na Hasabia ne ne nuanom, nnipa a wotumi wɔn ho 7,000 hwɛɛ Israel so, Yordan atɔe fam, Awurade adwuma ne ɔhene som nyinaa fam. Hebronfoɔ no mu na Yeria di tire sɛdeɛ Hebronfoɔ no awoɔ ntoatoasoɔ ne agyanom teɛ. Dawid ahenni afe a ɛtɔ so 40 mu na ɔhwehwɛɛ wɔn mu, na wohunuu wɔn mu mmarima a wotumi wɔn ho wɔ Yaser Gilead. Na ne nuanom, nnipa a wotumi wɔn ho yɛ 2,700. Na ɔhene Dawid de wɔn sisii Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa no so, Nyankopɔn ne ɔhene nsɛm nyinaa fam. Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 27. Na Israel mma a wɔabu wɔn ano agyanom atitire ne mpempem ne ɔha ha so asafohene ne wɔn ahwɛfo a wɔsom ɔhene nkyekyɛmu hodoɔ no nsɛm nyinaa mu, wɔn a wɔba ne wɔn a wofiri adi bosome daa, afe mu abosome nyinaa mu nkyekyɛmu mmiako mmiako no yɛ nnipa 24,000. Bosome a edi kan mu, nkyekyɛmu a edi kan no so na Yasobeam Sabdiel ba die. Na ne nkyekyɛmu no mu nnipa yɛ 24,000. Ofiri Peres mma mu na odi dɔm asafohene nyinaa tire, bosome a edi kan no mu. Na bosome a etia mmienu no nkyekyɛmu so na Ahohini Dodai die. Na ne nkyekyɛmu so bapɔmma ne Miklot. Na ne nkyekyɛmu no mu nnipa yɛ 24,000. Bosome a ɛtɔ so mmiɛnsa no dɔm so safohene a ɔtɔ so mmiɛnsa ne ɔsɔfoɔ Yehoiada ba Benaia. Odi tire. Na ne nkyekyɛmu no mu nnipa yɛ 24,000. Ɔno Benaia ne 30 no mu dɔmmarima a odi 30 no soɔ. Na ne ba Amisabad fra ne nkyekyɛmu mu. Deɛ ɔtɔ so nnan bosome a ɛtɔ so nnan mu ne Yoab ne ne nua Asahel. Na ne ba Sebadia wɔ n'akyi. Na ne nkyekyɛmu no mu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so nnum bosome a ɛtɔ so nnum mu ne ɔsafohene Yisrahini Samhut. Na ne nkyekyɛmu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so nsia bosome a ɛtɔ so nsia mu ne Tekoani Ikes ba Ira. Na ne nkyekyɛmu mu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so nson bosome a ɛtɔ so nson mu ne Pelonni Heles a ofiri Efraim mma mu. Na ne nkyekyɛmu mu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so nwɔtwe bosome a ɛtɔ so nwɔtwe mu ne Husani Sibekai a ofiri Serafoɔ mu. Na ne nkyekyɛmu mu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so nkron bosome a ɛtɔ so nkron mu ne Anatotni Abieser a ofiri Benyaminfoɔ mu. Na ne nkyekyɛmu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so du bosome a ɛtɔ so du mu ne Netofani Maharai a ofiri Serafoɔ mu. Na ne nkyekyɛmu mu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so dubaako bosome a ɛtɔ so dubiako mu ne Piratonni Benaia a ofiri Efraim mma mu. Na ne nkyekyɛmu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so dumienu bosome a ɛtɔ so dumienu mu ne Netofani Helkai a ɔyɛ Otniel aseni. Na ne nkyekyɛmu mu nnipa yɛ 24,000. Na wɔn a wodi Israel mmusuakuo no soɔ nie: Rubenfoɔ bapɔmma ne Sikri ba Elieser; Simeonfoɔ mu, Maaka ba Sefatia; Lewifoɔ mu, Kemuel ba Hasabia; Aaronfoɔ mu, Sadok; Yuda mu, Elihu a ofiri Dawid nuanom mu; Isakar mu, Mikael ba Omri; Sebulon mu, Obadia ba Yismaia; Naftali mu, Asriel ba Yerimot. Efraim mma mu, Asasia ba Hosea; Manase abusuakuo fa mu, Pedaia ba Yoel; Manase abusuakuo fa a ɛwɔ Gilead no mu, Sakaria ba Ido; Benyamin mu, Abner ba Yaasiel; Dan mu, Yeroham ba Asarel. Yeinom ne Israel mmusuakuo so asafohene. Na Dawid ammu wɔn a wɔadi mfirihyia 20 ne wɔn a wonniiɛ no ano, ɛfiri sɛ, Awurade aka sɛ ɔbɛma Israel adɔɔso sɛ ɔsoro nsoromma. Seruia ba Yoab firii aseɛ kanee, na wanwie. Na yei nti abufuo baa Israel so. Na dodoɔ no, wɔantwerɛ no Ɔhene Dawid Berɛsosɛm Nwoma no mu. Na ɔhene akoradeɛ no so na Adiel ba Asmawet die. Na akoradeɛ a ɛwɔ asase no soɔ, nkuro ne nkurowa ne abantenten mu no so na Usia ba Yonatan die. Na wɔn a wɔyɔ mfuo mu adwuma dɔ asase no soɔ na Kelub ba Isri die. Na bobe nturo so na Ramatni Simei die. Na bobe nturo no mu akoransa no so na Sifimni Sabdi die. Na ngonnua ne ateaa a ɛwɔ mpaperɛ soɔ no so na Gederni Baal-Hanan die. Na ngo akoradeɛ no so na Yoas die. Na anantwie a wɔyɛn wɔn Saron no so na Saronni Sitrai die. Na mmonhwa no mu anantwie so na Adlai ba Safat die. Na yoma so na Ismaelni Obil die. Na mfunumu so na Meronotni Yehedia die. Na nnwan no so na Hagarni Yasis die. Yeinom nyinaa yɛ ɔhene Dawid nneɛma so ahwɛfoɔ. Na Dawid wɔfaase Yonatan ne ɔfotufoɔ. Ɔyɛ ɔbarima nhunumufoɔ, na ɔyɛ ɔtwerɛfoɔ nso. Na Hakmoni ba Yehiel ne ɔhene mma nɛteɛ. Na Ahitofel ne ɔhene fotufoɔ. Na Arkini Husai ne ɔhene adamfo. Na Ahitofel akyi na Benaia ba Yehoiada ne Abiatar die. Na ɔhene no sahene ne Yoab. Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 28. Na Dawid hyiahyiaa Israel mmapɔmma nyinaa, mmusuakuo so mmapɔmma ne nkyekyɛmu so asafohene a wɔsom ɔhene no, ne mpempem so asafohene ne ɔha ha so asafohene ne ɔhene ne ne mma ahodeɛ ne mmoa nyinaa so asafohene. Wɔne mpiadifoɔ ne nnɔmmarima no ne mmarima a wɔtumi wɔn ho nyinaa baa Yerusalem. Na ɔhene Dawid sɔre gyinaa ne nan so kaa sɛ. Me nuanom ne me man, muntie me! Me deɛ, ɛwɔ m'akoma mu sɛ mesi homebea fie mama Awurade apam adaka no, na ayɛ yɛn Nyankopɔn nan ntiasoɔ, na masiesie ne sie no ho. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ me sɛ, 'Nsi efie mma me din, ɛfiri sɛ woyɛ akodie nipa na woaka mogya nso agu. Na Awurade Israel Nyankopɔn ayi me afiri m'agya fiefoɔ nyinaa mu sɛ minni Israel so hene nkosi daa. Na wayi Yuda asi no panin, na Yuda fie mu nso, wayi m'agya fie, na m'agya mma mu nso, ɔpɛɛ m'asɛm sɛ ɔde me besi Israel nyinaa soɔ, na me mma nyinaa mu no, ɛfiri sɛ Awurade ama me mma pii. Wayi me ba Salomo sɛ ɔntena Awurade ahenni a ɔde di Israel soɔ no adwa so. Na waka akyerɛ me sɛ, 'Wo ba Salomo na obesi me fie ne m'abannwa no, na mayi no ayɛ ɔba, na me nso mɛyɛ no agya. Na sɛ okura mu di me mmara nsɛm ne m'atemmudeɛ so sɛ nnɛ da yi a, mɛma n'ahenni atim akosi daa. Na afei Israel a wɔyɛ Awurade badwa no nyinaa anim ne yɛn Nyankopɔn aso mu, mise, Monhwɛ Awurade yɛn Nyankopɔn mmara nsɛm nyinaa nni so nhwehwɛ akyire kwan, na moadi asase pa yi so, na moagya no awunnyadeɛ ama mo mma, mo akyi akosi daa. Na wo, me ba Salomo, hunu w'agya Onyankopɔn no, na fa w'akoma mu ne wo kra anisɔ som no. Na Awurade peepee akoma nyinaa mu, na ohunu adwene nyinaa mu. Sɛ wohwehwɛ no a, ɔbɛma woahu no, na sɛ wugyaa no a, ɔbɛto wo atwene koraa. Afei hwɛ sɛ Awurade ayi wo sɛ si efie a ɛbɛyɛ kronkronbea. Hyɛ wo ho den na yɔ. Na Dawid maa ne ba Salomo asɔredan no ntwonoowa ne ɛho adan ne n'adekora mpia ne abansoro mpia ne emu fam mpia ne mpata adwa dan no nsususoɔ ne adeɛ biara a ɛwɔ ne honhom mu nsususoɔ, Awurade fie abannwa ne mpia a etwa ho hyia nyinaa, ne Nyankopɔn fie adekoraeɛ ne akronkronneɛ akoraeɛ, ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ nkyekyɛmu. ne Awurade fie som adwuma no nyinaa ne Awurade fie som ho adeɛ nyinaa. Sika deɛ no wɔ sika nkariiɛ so, sɛ wɔmfa nyɛ ɔsom no nyinaa ho adeɛ. Dwetɛ adeɛ nyinaa ne nkariiɛ so, sɛ wɔmfa nyɛ ɔsom no nyinaa ho adeɛ, ne sika nkaneadua ne ɛho sika nkanea no nkariiɛ, sɛdeɛ kaneadua biara ne ɛho nkanea nkariiɛ teɛ, ne dwetɛ nkaneadua sɛdeɛ kaneadua biara ne ɛho nkanea nkariiɛ teɛ, sɛdeɛ nkaneadua no nyinaa ho som teɛ no, ne kyerɛ aboodoo pono biara sika a wɔakarie, ne dwetɛ apono no dwetɛ, ne adinam ne nkoraa ne nkuruwa ho sika amapa, ne sika mmonsua deɛ, sɛdeɛ biara nkariiɛ teɛ, ne dwetɛ mmonsua deɛ, sɛdeɛ biara nkariiɛ teɛ, ne aduhwam hyeɛ bukyia no ho sika a wɔayiyi mu ne nkariiɛ so, ne teaseɛnam a ɛne sika kerubim a wɔtrɛ mu kata Awurade apam adaka no soɔ no nsususoɔ. Ne nyinaa wɔ atwerɛ a ɛfiri Awurade nsam baa me soɔ no mu na ɔkyerɛɛ me nsususoɔ nnwuma no nyinaa. Na Dawid ka kyerɛɛ ne ba Salomo sɛ, Hyɛ wo ho den na mia w'ani na yɔ, nsuro, na mma w'akoma ntu, na Awurade Nyankopɔn, me Nyankopɔn no, di w'akyi. Ɔrempa wo na ɔrennya wo de bɛkɔ akosi sɛ wubewie Awurade fie som adwuma no nyinaa. Na hwɛ, asɔfoɔ ne Lewifoɔ nkyekyɛmu a wɔbɛsom Nyankopɔn fie som nyinaa nie. Na adwuma no nyinaa mu, nnipa a wɔyi wɔn yam na wɔwɔ ɔsom nyinaa ho nyansa ne asafohene no ne ɔman no nyinaa wɔ wo nsɛm nyinaa ho no nyinaa wɔ wo nkyɛn. Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 29. Na ɔhene Dawid ka kyerɛɛ badwa no nyinaa sɛ. Me ba Salomo a ɔno nko na Onyankopɔn ayi no no yɛ abofra, na ɔyɛ bɔkɔɔ, na adwuma no sõ, ɛfiri sɛ aban no nyɛ onipa dea, na ɛyɛ Awurade Nyankopɔn dea. Na me tumi nyinaa na mede masiesie me Nyankopɔn fie no ho sika ama sika adeɛ, ne dwetɛ ama dwetɛ adeɛ, ne kɔbere adeɛ ho kɔbere, dadeɛ adeɛ nso dadeɛ, ne nnua adeɛ nnua, apopobibire aboɔ ne nhyehyɛmu aboɔ, aboɔ hyɛnhyɛn ne aboɔ nwononwonan ne aboɔden aboɔ nyinaa ne abofufuo pii pa. Nanso me Nyankopɔn fie ho anisɔ nti, me sika ne dwetɛ akoradeɛ a ɛwɔ me hɔ no, mede mama me Nyankopɔn fie no apae deɛ masiesie asie kronkronbea fie no nyinaa so, sika dwetikɛseɛ mpensa, Ofir sika ne dwetɛ a wɔayiyi mu dwetikɛseɛ mpemnson sɛ wɔmfa nnura adan no afasuo no ho, na wɔmfa sika no nyoyɔ sika nneɛma, na wɔmfa dwetɛ no nyoyɔ dwetɛ nneɛma, na wɔmfa nyɔ adwumfoɔ nsa ano adwuma no nyinaa. Na afei, hwan na oyi ne yam de ne ho ma Awurade nnɛ? Ɛnna agyanom mmapɔmma ne Israel mmusuakuo mmapɔmma ne mpempem ne ɔha ha so asafohene ne ɔhene adwuma so ahwɛfoɔ no nyaa ho ayamyi, na wɔmaa Nyankopɔn fie som no ho sika dwetikɛseɛ 5,000 ne sika dare 10,000 ne dwetɛ dwetikɛseɛ 10,000 ne kɔbere dwetikɛseɛ 18,000 ne dadeɛ dwetikɛseɛ 100,000. Na wɔn a wohunuu wɔn hɔ aboɔ no de maa Awurade fie akoradeɛ no de hyɛɛ Gersonni Yehiel nsa. Na ɔman no ani gyee deɛ woyii wɔn yam de maeɛ no ho, ɛfiri sɛ akoma mu nyinaa na wɔde yii wɔn yam de maa Awurade. Na ɔhene Dawid nso ani gyee anigyeɛ kɛseɛ. Na Dawid hyiraa Awurade, badwa no nyinaa anim. Na Dawid kaa sɛ. Nhyira ne wo, Awurade, yɛn agya Israel Nyankopɔn, firi daa kosi daa. Wo Awurade na kɛseyɛ ne mmaninyɛ ne animuonyam ne nimdeɛ ne aseda wɔ woɔ, na deɛ ɛwɔ ɔsoro ne asase soɔ nyinaa wɔ wo. Wo, Awurade, na ahennie wɔ woɔ, na wo na woama wo ho so di adeɛ nyinaa soɔ, na ahonya ne animuonyam firi w'anim. Na wo na wudi adeɛ nyinaa soɔ, na wo nsam na ahoɔden ne mmaninyɛ wɔ, na nnipa nyinaa kɛseyɛ ne denhyɛ wɔ wo nsam. Na afei yɛn Nyankopɔn, yɛn deɛ, yɛda wo ase, na yeyi w'animuonyam din no ayɛ. Na hwan ne me, na hwan ne me man, na yɛanya ahoɔden sɛ yebeyi yɛn yam ama adeɛ seyie? Na wo nkyɛn na ne nyinaa fire, na wo nsam na yenyaa no na yɛde ama woɔ yi. Na ahɔhoɔ ne amamfrafoɔ ne yɛn wɔ w'anim sɛ yɛn agyanom nyinaa. Yɛn nna te sɛ sunsum asase so, na anidasoɔ biara nni hɔ. Awurade yɛn Nyankopɔn, ade kuo yi a yɛasiesie sɛ yɛde rebesi efie ama wo din kronkron yi nyinaa, wo nsam na efire, na wo na ne nyinaa wɔ woɔ. Na minim, me Nyankopɔn, sɛ wo deɛ, wosɔ akoma hwɛ, na teeyɛ na ɛsɔ w'ani. Me deɛ, m'akomam teeyɛ mu na mayi me yam ama yeinom nyinaa. Na afei wo man a wohu wɔn ɛha yi nso, mede anigyeɛ mahunu sɛ wɔn nso ayi wɔn yam ama wo adeɛ. Awurade, yɛn agyanom Abraham ne Isak ne Israel Nyankopɔn, fa yei sie wo man akoma mu, adwene mu, nsusuiɛ mu kosi daa, na siesie wɔn akoma bra wo fam. Na me ba Salomo no, ma no akoma a edi mu, na ɔnhwɛ wo mmara nsɛm, w'adanseɛ ne w'ahyɛdeɛ, na ɔnyɔ ne nyinaa, na ɔnto abane a masiesie ho asie no. Na Dawid ka kyerɛɛ badwa no nyinaa sɛ. Munhyira Awurade, mo Nyankopɔn no ɛ! Na badwa no nyinaa hyiraa Awurade, wɔn agyanom Nyankopɔn no, na wɔkoto sɔree Awurade ne ɔhene. Na wɔbobɔɔ Awurade afɔdeɛ. Na wɔbɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ maa Awurade da no adeɛ kyeeɛ no, anantwinini apem, adwennini apem, nnwamma apem ne wɔn ho ahwiesa ne afɔdeɛ pii pa maa Israel nyinaa. Na wɔde anigyeɛ kɛseɛ didi nomee Awurade anim da no. Na wosii Dawid ba Salomo hene ne mprenu so, na ɔsraa no ngo maa Awurade sɛ bapɔmma, ne Sadok nso sɛ ɔsɔfoɔ. Na Salomo tenaa Awurade adwa so dii n'agya Dawid adeɛ, na ɔyɛɛ prɔmprɔm. Na Israel nyinaa tiee no. Na mmapɔmma no nyinaa ne nnɔmmarima no nyinaa ne ɔhene Dawid mma no nyinaa nso de wɔn ho hyɛɛ ɔhene Salomo ase. Na Awurade maa Salomo soo kɛse pa ara Israel nyinaa ani so. Na ɔhyɛɛ no ahenni no mu animuonyam a ahemfo a wodii Israel so dii n'anim no biara nnyaa bi da. Saa ara na Yisai ba Dawid dii Israel nyinaa so hene. Na nna a ɔde dii Israel soɔ no yɛ mfirihyia aduanan. Odii hene mfie nson Hebron. Na Yerusalem deɛ, odii mfeɛ 33, na owuu onyini pa mu a na nna ne ade dodoɔ ne animuonyam amee no. Na ne ba Salomo bedii n'adeɛ. Na Ɔhene Dawid nsɛm a edi kan ne deɛ edi akyire no, hwɛ, wɔatwerɛ no ɔdehunufoɔ Samuel nsɛm ne odiyifoɔ Natan nsɛm ne ɔdehwɛfoɔ Gad nsɛm mu. Ne n'ahennie ne ne mmaninyɛ nyinaa ne mmerɛ a ɛfaa ne tiri soɔ ne Israel soɔ ne asase no so ahennie nyinaa soɔ.